Mr. Michael Johnson Abe HSA untimi nhwe nyame anim endi nyamra asem a etisei no aba abegina court asa asere se yemfa obone enchew enti kwai na kwatwere mu kakra na bosumi a ye ba bewuram eye February no ne da etoso enum yensa amfa omra na saabre no ye behwe se bonsam na ma oye yo se wawani da ho ena ma oye yo saamre no ena emra no so de ewo no ene obeka na ene enkawe circuit court ko asetena efa obema na yire nyem na so wahwe nyame anim abono no de ekosi ye ena mesom de aba besum Asem Beba Dabi kase boso no mede bendi bedi akire de besia bia anso no metomonkra Yo, yabadase, abusuafo yensem twani opon ajako na yetene ken. Ya de mo ko hohoi ya eno ewo fra omantamu. Na honso nyambransa bi firi ho ba, Asem Beba Dabi kase yebo yensa aka no hanom dadaada. Na magistrate court wa ewo hohoi akwa asetena. Ama eye wahese aye awura bi a wa friend se Felix Kofi Mangozi. Ya wanya emfie aduonum miensa 53 years. Onkonkoda adabampono achi ebebe se bosome baako emfanye mponkodwuma emwaga na ban no asanso atwa sika se de mpema hasa 300 Ghana cedis ede amane se wonsanso entua ne nyina ne se ne yanku kuani bi ya wo frense kobla ayevi ya wanya emfie aduesia baako wabono femfram asanso akana no sei ene waka de hwene asa kanani tia wudie ne ba ni tirimu a odidi sa enyabrasem no na okiremu a se wansan anya sika na watwade ama ne se ontua na ene obesan so akwakodamu bi ede aka ho na wabra PM pani ya ofe no owura Peter Anomadere wotena eye adwamu ena wo hye se nyame anim no kwase ne se nyambransam na akoso no ono de odwene ho a ote ase a enye yiye enti kwadu boni Chief Inspector William Dafiamapo ena ebetoto na no ede kire eye court no ena wo kire sen kobla ayevi ya sebre ya kana hwene aka na no aka nani woni Felix Kofi Mangozi nyina ena omote ewo ekura bi ase a eho no de ekura adwuma nko na omo ye fro no gbi clozo na wo kire mu a na tese eye ade bi a December bosme no ne da na toso edunson ewo mfin champion mienu ene eye edunkru no mu wabra na abobe bia se donko apa ho sema aduasa ena eye kobna ayevi oni eye ne yonko brebo baako ya ofren se ganyo na omote kwanche baabi kwankwa nua biase ena omoto dame we mache oni ade a omoto omunka bi nhemu de ombehuna ne se Felix Kofi Mangozi a wanya mfie aduonum miensen wowura na nimu nie wabai na se kobna ayevi a wanya mfie aduasia baako no wati bambu akonya bisu ohonum ena tese woni ganyo omo bo da misa de friano ade obeka ne say kobla ayevi sori akonya no so no say me sori akonya no so say kwase na de wunim sebe na mete akonya no so dada na sorry wan sori ade besi enye ena o ka kire de say master yesi akonya de akwese nsanja se akonya anase baby a sebe mpredua so bia betimi atena enti we mafa ne say yesi akonya o sori so maba betena so ntimi nsori ne ensori tina na afi wade ne sa wo ne hwinim wo hwinim sa obeka so age ne ga akurampo de ohun ya ne se waso ne ti sei wade ne tira kwa ko ranum wakana no wakane hwene ene wasan so akana ni ha sei asem na yedin na adonfo bi adawroma ene omo ba ya omodi be bata ntokwa no enti sa pa de a enka hwe ya enka kobla yevi obetimi awu ama na yeyie nti ofiri wanu ma na ne hu hanjo ene odekwa ne aposifo na aposifo nso ehye ne sei Omamwadia na omfa asem no enkoma adoctorfo na adoctorfo enhwe no na adoctorfo no ehwe ni wie a na ombehu de ommeye na omaye ehuma ma hwemu no akoso asebre abeda adi kurampo sen wa bra eye kobla ayevi owura ibetwe akonya no firi ne to asesa no ase obi kura kofa akonya foforo de bre no se ontenase na owura ibedi se anyambra asem ne nti na court no wahese wonkoda dabamprochi bosume baako na wansanso ntua sika bi emfama owura kobla ayevi sempata sika na onfa setting hospital bill and sa obesanso akwakodam bio enipa mienu bi akonya nkwanhia ewo Huni Valley da man kwantempon no so ama semene okasai
kwadwo sa kwade ono nya mfinhyia no aduanan wo yekuyani won ka tiasefo ho biem wo manfo no ekiremu a na sa kwadwo sa kwade ye a wonya mfinhyia no aduanan wone ne yonko brabo ye friend se kwadwo gruma na enrada wo mkofa motorbike bi haujin motorbike se wo mu di akwane ba na won mo fa ye no krampo no nipa bi di nkan hui na wo kire se ade na mode kwane ye register enti munya hwe ye pa wo ho enom so wo munyai ni ye street na moto di eja unya ni free bonto sanu a wo so twima ahotowo enti sa huni valley da ma kwantempo no so di om di fritere na o ma betere om di fritere o ma betere do mu ya ne se ni sansani taxi bi ya ne registration number no eye GW 3874-12 wono so apakisi nkwanche ho baabi wo mo di akwahwimo wonson wo abra nipa kodru ye ne de na de wote akire no e friend se kwadwo sa akode no waye nyamedia na ye ne chief inspector George Kwabena osei MTTD panyin ya wono ewotakwa abonkomo na wakyerkyeremu se anokwa sene CBC ye no asem no areho na wo munim kwa pote pan so a taxi driver no wotumi kwa park ne car esi san kwanche ho no mo sa ede san kwanhyei aba enam so ntini nipa no a sesia no wapra no wo mu de na kwa kopiem wa yade sabia ye wotakwa woja yarhwe enam so ntini wo mu gusu a ya posifo ehwehwe sene be ya taxi driver o park ne car si nkwanchen eme ko wie kire nkwanhyia ati seye asie no wo mu nsa ebetumi aka no yanko konongo na konongo awo asante achim emensiri no emu na hwaso enkra efiriwan mo eba etrese owura bi a wanya efie aduonu enson ne din ene kobna selebo na kobna selebo so koye brentuo bi a eda asante achim potem ho no ma hyese mo bia entuni na ensi ho no no ehwo no na akwankwa akwadwodwo no ho ya yesisese mo bia nkonkotu gold ne yabra illegal mine ne yabra no one de wonte so dogo bi enu abe wakwa kotubi honom amono so koto asesen wono so onkokoda da bamprachi bebia se emfie enum no firimu fia enya de obedi se nyambransem no biabu emraso dwaso circuit court yi na mo ano ekoda mu na okiremu a na tese yade a police detective chief inspector Thomas Obuo wo toto na no ode a kire eye court no eye maame vulnerable praba tete etire adwamu no en wode etu edwasen bebe se enene nakakra entem nie bosumi a etwa mu no ne dan etoso aduonu na abo bebe se awia no mienu ena bambofo bi a omoboban ewo saabia honom ene nanenam a eno amote se ade bi kikim omonim se ebi a asono bi kura na akwa forest mu honom anase bi a amanfo bi na akwakusikire eno mudi ntentedi akire ba bia nipa ne yakikimkim na oye nyina so no ujafo wadwa no ho ne ho fifire obeka se obutu awia bi so ena ne obudi ntentententente za omu koduru ya no na chese srebo okuta aye pikasi bi ena ode shovel aka ho ena boto wapake bie ena ode agu honom ena ogusu a otuo se anwa na otuo no godu ibi ewum ti otu no akwa fa na mo busa ne sa brantie wonte se ya hyemra che se ode umu obi a opom ha ene wa woro ho awia gedegede sei se de obutu awia bi suo a ho mfifire se tie ni a udi se nyambransem no ozo munya masem na we de se kakra bi na me ba be amanfo akura na etubie wo baby bebrebe no oho no mayo mo den ene o se da bi o ade na wo ye ne ye se eye liga ya bra ene ne omuso no mu ombusa de se ne permit a odidi se adwuma no ewo hefa na abono na afi kana ni lukuluku obeka so obi ohwe ahabaye ho ase ewo koku ase no na no na ka ho bie ema badge na watugu mu no omosesaaye ene omogye de niam ni nyina ene omode ne bre aposifo ene aposifo toto na no omototo na no na tese akwa no wura akwa bretuo no mu no obi ansoma no se wonkonkodi se adwuma no ene ne omode ne kogina dwaso circuit court wa court no kwa asetena no wonum asese srebu wonkonkoda da ba Asem Beba Dabi efie poli enum emfanye mponkodwuma na so ofiri mu fia enya de a yehemra obebusu ebiewu Nigeria for me and seven so akodi amia ewo temaport empanyifo ensem na wo mu kire sa afie mu sa Nigeria for me and sen no betwe mo maso pa de din kan so wo mu kire mu se ni pami ensa ba kudin ene Daniel
Isaac wono nyamfinhia no aduasamienu Steven Nuta nyamfinhia no aduonu nwotwe na Kelvin Pupula enso nyamfinhia no aduonu ensia na wo mo kyerɛ sɛ wo mo kɔ Nigeria port bi a wo honom ye friend sɛ Apapa port na won mo kɔ sɛ agya ahia bi a ebetu akɔ Spain won mo kɔ akɔtenam enti baabi a ye pake nneɛma guo no na nkrɔfo miɛnsa ɛkɔ wo mo a won mo kune ɛno nkɔ hyɛ hɔ enti nneɛma agye sɛ nka mpanyimfo na wo port wo pake nyinaa no no mo pake gu won mo so na ehia ni ntu na enkonkɔ land no mo nkɔte wo mani a sɛ tema port ɛno makɔ akɔpie ade o mo so mo kɔ Spain na ɛno na kɔba sɛ mpanyimfo mu yiyi nneɛma no ɛwɔ saa ehia no mu kɔ hu sɛ nipa miɛnsa ehia no mo sɛ na mo nso so ɛnom sɛ daabi yɛkora yɛafom kwan wɔn mo yɛ sɛ nkomu kɔ Spain ton ɛna ɛhyɛn ne duma pie Ghana enti mo srɛ pa mpanyimfo nsansofo mu nkomu krom Nigeria memu Ghana de nya hakora no mo pɛ na ɛno nam so ma sɛsi a yɛ kasɛe mpanyimfo yɛ wɔn mo tema port akyere nipa miɛnsa kyerɛ sɛ hwɛ mo ka sɛ Ghana yɛgyimegyimi na wɔabro mu so mu kura mpo no saa ɛnsa yɛ ɛbroi ebi ka wɔn mo ho ɛno akyi kura wɔn ma fa cornflakes biscuit Milo Gary sugar enima bebre na won ma tabiri dia go mo bag e dia aka ho ena omo de hama so aka ho no obi nim senuane no wom de hama na ebe bo so adidi a ne nyina no hye bag ya san krofo emiensa ede na mu enam so ma posifo abekere won mo kire se ye ya wo mutumi kwo hye ahyen ni mu ema ye de omo free Nigeria ton bedru Ghana nde na yese won mo ba so mba bedi ewu pa se nya ewu nsu mba bedi a na so mba bo Ghana kro no enam so ntina posifo akere wonom e kire se enim ye wom kwa kohwe se ne ye be ya sa emra betumi ene won madie na ye ne tema port security manager ba kwọ bonkomo ama wo kire se wo hwe se ne ye wo manfo binim nam kwati kwan so hwia won mo ho efiri nkrofo akuro so bepem Ghana no a aya na emu ayeden na sade we ekoso pa afi we mu sankrofo we ni nipa won madi nka kire won mo mfinhya mpimienu ane aduonu won be so mu ye aso ahunu se nipa biada ya obenam kwati kwan so aba Ghana mamu no de emra no ebetumi akasa wo na ye gina we so na ye de Asem Beba Dabi kase ebo no aba na wieye yemfa se da piesie e ma set kwate aboaje Ivan sembufo pani of John entry bus ya Brighter Sare na afi wode ne ho na nakwadwa apia Eja Sam omunyina beboa yen na nsem yetimi ede baye akenkanfo na wiei e wa Asem Beba Dabi kase ebo no so eyeme nana kwasi wusu echiam meni menu aba papa bi akosua eje wakode nana ye ko na kwabre bomfa hene nana kwakutwumasi sure wase memo mabaso na memo madwuma very good ti nana kwakutwumasi wo so ye bo abaso na ya ma wo so adwuma odon so badwuma o siesie ni man wase ho be ye small landing ohene oba ye nche ya ni layout okosha utumi say yes very good senka grofo bi na nke kwa akoye osi akwa na so womo nsesi fom areho ti nana kwakutwumasi ba bia obi ano won kwaso nana obi simi musa say China for no man akrampo for pedi di mfam wo mo waso mo ye ofrifo China for na sangofo we yo mba Ghana ha ye frɛ won mo abrofo kra o makoma nso nyenye na Ghana wi ankofo no wi nsa no enti apetese no wo mo wi papa no mo peti ke o mo chi na na ne o matro hwe o matro o mo ntosi abre kwasi enkofo no wi nsa China for no o mo wi nsa empetese Omo de anokra de nyempetese papa ni bi o. Omo hwe papa. Nyekra ase de no. Omo hwe. Mponkyerani a omo san de hwe ne nyasem ketwa. Ya mponkyerani omo esu ada so oli no omo kon omo hwe omo nyina. Omo hwe nsa na toro. Vali era mo ase awia yi ene adwuma pa. Mo nso mo aba na mo abebo. Adehia 102.9 FM OTEC ena mutie yi. Na hyene nso se Asem Beba Dabi dwumadi a ye die yi. Ye de aseda Ebema Dawood Scientific Herbal Hospital or the Dawood 360 capsules any Dawood ointment no etayechi Agbeve Herbal Hospital and so sa wodi yade bi edi unya no fabra beda ye yebehwe yebeboa wo ama ene pa akoso ama wo ena imboost Herbal mixture nenso police ni na duro no eyadu papa sa wodi yade ta abobɔ basa eya pebi todanom Ban Herbal Center Dr. Ma onunsu nie wondie nompe ene nkasemu dwuma ena papa no odie awiei onom ne tayachi se yemfa Asem Beba Dabi dwumadie yi yemfa nsom mafidie ni na ya
na meba sisia. OTEC FM 102.9 Ajubre. Hello, your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century, me say ye actress. And then you ma who do pee keka ho. And na me dwuma denti. Ma po me den ho hia me papa na se bad ma po me den ho dia. And one Jifax mixture. Bonje, Jifax mixture nti minisisi ya bia. And yes so flexible. Baby I will be to afebia. Mitimi jina pabwa tenten so. Just a Jifax mama your best mwankasa. Mini abema. Ebema wusuwa ye bema mapa. Say tia meji Jifax Mr. Tumpre kopeni say. Edro no hote ye diafa abefu nimdia kwanso. Eni fidye wonwasuom. Ena ye ne Frenchem kroje. Ye nunti ma ye resadye. Enu wane Jifax Mixture. Edre wubenye biwa drugstore eni herbal store biye bel. Nemo mitie. Enye ma penfo. Oba o ma kwele no fo. Ana kwala onye nya enfie dumie. Jifax Mixture. Papa. Sahara Miss Sanini G capsules. And no more yadi in Abe Jane. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Dear, come on. No, Queen. Mimi, I'm a cocoa school, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm the day. And now, why to you? No, I'm son or Casa. I said, why take a camera? Mamma, no, swap to be anno. Something about Kubina. But, okay. I don't expect enough in a look at that. So, you're not watching you. And I've been so you tell me free, and I've been so obey you are not the Munyamia at the Munishin. The Dynamic so hey, I don't say, somewhat about an enemy. My person will Mose, Sahara Miss Sanini G capsules. And no more yadi in Abe Jane. Zahara and Rupei Ebusuwa or my Muheba pharmacy Nekameka shop Bia Freyen was 0246 348334. Never be trim a betting so mammy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment be the true via when I'm baby and I a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin Queer for our Fuma Banawabre, a fra for our Epo, a Banawabre, a dready for our Juma Banawabre, a dropper for our ye gears, a driver, Nawabre, a fitter for Mason for Ubiasa Sabrohano, make a wine, would Jerry Vienna with the wood ointment to cheer, Ubehuda better. Mirror, maybe call me sister to Jenina. Was this in Pody and Yona Abeka? Maybe coach you now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herb and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, the Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huadeng. Refuse to grow any offense Wabeka. And what day immune system or Yankopon, and dear Renny Pedian Musamaya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia, Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, Eddie Imbusaba Mesa, Dodon dance yes, and Yarwa will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now I'm pa, one Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Ya Womuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, and walk Kashi, and you are may move Bia Yato in row, at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadi and Kratu, Maja to Musay. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future, where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Obi benya
beboa na free yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food beboa afei de aye abusua nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban we koma omo hwehwe adwuma eni omo ye bidada na mom ompeso mo ko manim e wa abrabom munim se ene wiase mu se uni abefo computer skills a o ka chi wa abrabom we nti ena me recommend Uniat Practical amawo Uniat Practical extra courses be to send network and cyber security engineering, computer hardware and mobile phone technician, graphic design, video editing, 3D animation, software engineering, computer basics and office administration, ethical hacking, online business and e-commerce. Adiema Uniat edan so NSA one teaching method no 85% practical. Me say 85% practical. I ma won sanwa djuma uwie ya adjuma sam enyo dajin. Uniat, Oceani Bianyam Faswobi to say, startup initiative, travel opportunities, internet service, air conditioned classroom and labs. Ya wachacha for my bing, Anya Mesro and a Tima Wumu. So Fretcher, baby abeda and yet dodging. Ya were regular, weekend and evening classes. Shannon so say, Uniat a sukula buying Ajiatum, a share council for technical and vocational education and training as say, CODVET. So open chechemua for 0555 383848 0555 383848 Uniat ewo Kumasi ni Accra your Delta House Asalam Down Runabout wo Kumasi yeah directly opposite Afroquanta Total Filling Station. Log on to our website uniat.com UNIYAT.com. Uniat, creating Ghana's top innovators. Asante maye yesika futuro mai shebi amponyankopon ne yaginiye eno nti no mai Ghana abo ho dawura abo se ye nyina beka abomu esi National Cathedral amasafu Yehowa ebrani ni o se wo betre wani so no waye wafam die we nti na 2 Samuel chapter 7 verse 13 say ono na wo besi dan ama medin na mama na hini adwa etima kosida ene na ya wada 30th January ye fundraising kase wo Kumase Bantama Pentecost 1890 temple otumfo set to Otosumienu ni Jamtinani, special guest, His Excellency Nanado Danko Akufo-Addo, Speaker, Apostle Eric Kwabena Meche, Chairman, Church of Pentecost, Host, Most Reverend Professor Daniel Yinka Safo, Kumasi Council of Churches, Chairman, and Most Reverend Samuel Asante, Chairman, Ma NCG Board of Trustees, Shannon Sosei, 30th January, and you know Num Kopim Nonkron, and Yom Tofoni Daughters of Glorious Jesus, Diana Samoa, Diana Hamilton, Minister Sak, Ne Ayom Tofo. What National Cathedral yimu wo hu won bi sore be ya wa from die ye ho ama wo chidom ye wo ansira wo pi OTEC FM 102.9 Ajubre OTEC 102.9 FM. What trenum osenka 14 num chichemu du wotwe osi asese nipa wudidie na wonom na wo hu bre so mfa so na cho wi afama me fatu adie mu mame na menka wa ba ko sembi odifo bi osman nko adwumadie bi hye wonsa yodika ne efe ne Rollins de otoso mienu nso de kofo de otoso miensa na asema areho ye ho kwen ofa so wo nti ambese maboni din enso efri ni efre ade otoso no ye efe ne Mahama na de otoso sesi ene a wodi dwuma ne efre no Akufo-Addo
na de no de kofo no oba obeye nnwuma mpebre ono na de national health insurance ba ye oba kwa no de mahama no nso so kofa confirm free sirem ba ye hu ba bia confirm ne fa ye say ni otis one wa shisha bobebre was one village one dam tue hui ba ko pe no aye eni so ma mo fra no ko school free Asem Beba Dabi akonya ne so de eni wiase ahini enti yo ko fan confirm ba ni person san ba akonya ne so biem Asem Beba Dabi enso di of odi free SHS aba no ono so yire ne temu ne dani dura ni ebehu amaga maami me so say di onim ye bia yero hu na ye oi akenkawe ya chawo Eradie brana beka nyame asema yentie akenka che babu smiasie wonya Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o kwa mi abon kwa bo wo Asem Beba Dabi within the wo Asem Beba Dabi wonyame mu nyankopon totrobo nso bo ade wo ye Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi nyame no gura yensu kom wonyame nyame enya wa ne ame amonso mo ye nyame uto nsuo na bo awia wacha se nyame wo ye ja do no efe mo da ye papa do no efe mo ane nyankopon ye wo efe mo Oh yeah, yeah. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Dabi I am just a human being, but if you find I will give you kerosene. If you can't forget, forgive. So I want to see your money. Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Dabi OTEC 102.9 FM. Pona dumwara kwa enunti nenne mensu mitumi kasa me nipa bi nsunya bitie senka wa mwaye ne amatachirema no anabodue ni mu ene moja ni ye mu afurusane ankanyanyam bi ayete ha na eye ne hwesopa no na akurakura ye ne aba beduru sampempenswe awiabre mayema ye nyina ye ho na ye musa ye ho sa ye ho te sai ya dia se damma ni di kronkron ni hwesopa wo de ahwe ye nso awia yasan hia bio ya ma ye nyina ye ho nso afrinhia pa de ba 102.9 FM OTEC FM so ena ya wada yemfa se damma twedi ampo totrobo nso no firi se wo ye na do ye nso wo hoda
na yɛhyia sɛ yɛbɛsua deɛ yɛhyia sɛ yɛbɛkyerɛ yɛn ho yɛn ho nso adeɛ enti kɔsoa sɛ wafidie ne bɛda ha yi a dwumadie ne nso yɛ live ɛwɔ yɛn YouTube ne so yɛhia ne sɛ wobɛkɔ YouTube na wasearch for OTEC 102.9 FM dwumadie ne streaming live OTEC TV ne so wobɛtumi ahwɛ yɛn wɔ hɔ ɛfiri sɛ hɔ ne mfonyini ne videos ekuta yɛn nyinaa yɛde bɛfa na afei wadwenkyerɛ biada a wowɔ no wode ama yɛn wɔ hɔ ɛnɛ ha mete a me ne wo kasa yi ɛnyɛ ma ho ɔfɛ bi ɛnyɛ ma ho ɔden bi a mewɔ ɛnyɛ menim deɛ bi ɛnɛ nim ɛnyɛ kasa bi a menim kasa bi ntia na yɛ Awurade Nyankopɔn no adom ntia enti sɛ Awurade Nyankopɔn sɛ woyi yɛ mu a sɛ wopaw yɛ ne a yɛyɛ hwan no mu a yɛnyɛ obi a enti awia yɛmfa aseda ma ne din kronkron no na yɛnna yɛn nyinaa yɛn ho nso ase dwumadie woka ho bi enti wadwenkyerɛ bɛba yɛbɛgye akorampɔfo wɔ ha akorampɔfo akɔ aba mɛgye so menya korɔbea ɛnɛ Awurade Nyankopɔn na dom nti ɛna yɛda ha yɛte ha na yɛgyina ha na yɛne yɛtiefoɔ nyinaa kasa na ɛtɔ da bi a yɛana awerɛho sɛ obi adwene a ɛda ne tirim ɛyɛ jɔlɔsi adwene na yɛ jealous mind nko a enti wahu sɛ ne nua ɛkɔ soɔ no ɔkɔgyina baabi na wɔbu ne nua ne ho nkonta na ne wura fi sɛ ɔnom mmienu nyinaa tumi sɔre da no ɛyɛ adom bi ɛna ma wɔnom mmienu nyinaa tumi sɔre ɛno no deɛ wɔnwene ho o awia yɛhyia Robia enase na ene ya wo ɛyɛ birthday ɛde ma wo ɛde ameka birthday with that anything this is unofficial the official one come you feel for that one there the last time where you do no oh tell it was so pem say no OTEC via obolo ne kuta record no in fact that day obolo kuta record but because me nyakoko saturday the credit ba ko pe akwano odidi enti wanya odidi onye kase soda onye kase Greek ni besia finguloya afyanga oye finguloya enso odidi akra anesi okay mera say enti na nampofo berema no oba de akia me nso agyeagya yataba wa ha sanso ena aposo wa ha awiabre mu ye nyina ne ye ka bomu aba besom betata ho bi ena meboa na medi dwumadie ne ho kyea me na ye nso ye de aba besom awia yi oba de kyea me ma ha ya eja akra me wogidie se Nyankopon ya dom nti ho de Nyankopon adom me ho de pa de wo se nyame ye bia no aye awie akade nipa de beso so sure na omna ya no mbu manichie omubu ani Nyankopon de amama amanfo so omde mame no na no mbu manichie anya he omumu right enti mwati oba de nso nka dwumadie yi so koye YouTube ne so a ye wo free mind e wo ahoma ne so awiabre yi na free mind ya pe asem a wo kan se akora oba pati number 2 a ye nyina ye wa ha nene onyomo a wabɔ no mani agye J2 na me maame adwoamwa e wo pati number 2 akora kyare mame ɛna agete season so ne enu ɔkyerɛ sakora yi ɛtɔ da bi a wodwen nneɔma bi ho a ya wonte aseɛ ya yebusa yɛn ho sɛ ewiase bɛn kora nie na fada keep the fire burning yɛn nyinaa yɛn nso yɛ wɔ ha just believe aluminium foɔ yɛbɔ ade mu pa yɛn nso yɛtio ɛna Daniel Yaw ɔfɛ DJ as a related now ɔno nso nie ɛna ɔkyerɛ sakora yɛ akora bi asantie sɛ woba ɔfen so kɔkɔte ɛne ne mpɔtam a wɔn mu filu pa na yɛda ase pa nso ɛne wadwuma pa ɛne wadwuma den a wɔba sɛ woba Mr. Babio ɛne nakwala akos afei yɛ Japan ma atwa ba afɔ ɔfe so na mɔfoɔ no na wɔn mu mfa adwumadie ne ni agorɔ ɛna Yusuf Islam Achibonka ɔno nso nie ɔwɔ Bahrain ɛna ɔkyerɛ sakora yɛ akora bia santeɛ na yɛ yawada enti ma yɛ ma happy birthday wɔne wɔn abɛdwafoɔ nyinaa yɛ kyeakyea mo na yɛda mo ase sɛ daa ne daa mo nso mo ba na mo bɛsom owusu ba na hene nso nie ɛna ɔkyerɛ sakora yɛ akora bia santeɛ yɛ ma happy birthday o ɛnɛ yɛ yawada yɛda wase nso ɛne this search educative program a daa ne daa wɔn nso de ba bɛsom Nyankopɔn hyira wo sɛ woba takwa makura dwumadie no ɛgye tuatoɔ ɛna Baroski honorable asisiriwa assemblyman
ɛna wɔkyerɛ sɛ akora ma yɛn na awurade nyankopɔn ne ase na dwumadie no ɛdam na yɛntumi hu magic kura asɛm bɛba da bi ne kuta akora ɛyɛ very infectious and very contagious sɛ woba atonso dwomu a sɛnea wɔn mu abiebie mu ha wɔn mu tie mu ɔnya asɛm ketewa ofosu hene J Martins wɔfa adubɔfoɔ ɛne abadwafoɔ nka yie nyinaa no wɔn mu nyinaa wɔ atonso dwom ha yɛ wɔn mu fili mu paa afei owusu kwadwo nso nie ɛna wɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea asantie ɛna wie ma yɛnkyeakyeaw ɛmfa mfiri Dubai nanana OTEC FM yɛda mo ase enti nananie OTEC nie abadwafoɔ nyinaa nso nie na yaw big goldsmith foɔ wɔtafoɔ big gastifoɔ asafofoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ me nso mekyea wɔn mo paa sɛ wɔn mo ntɔnkɔ so antie asɛm bɛba da bi no firi sɛ yɛn Dubai foɔ koraa no yɛmfa mu ni agorɔ ɛna baba glass nso ɔwɔ Ashtown ɛna ɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea asante me nso mehwɛ mo live ɛwɔ Ashtown ha nyankopɔn nso nhyira mo ɛne mo adwuma paa mo bɔ saa berɛ korɔ na mu no Kings Radio ɛne ne TV foɔ Paris wɔn mo nso abɔ adem ɛna wɔn kyerɛ sɛ akora yɛn nso yɛda mu o na saa berɛ yɛfa mo live amanfoɔ nso hwɛ mo ɛwɔ TV ne so ɛfiri OTEC TV ne so a ɛnya asɛm ketewa kyɛi baafoɔ sɛ ati nso nie ɛna wɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea asante let's praise the most high sɛ wɔde another wonderful day asa akyɛ yɛn bio na nana ma yɛma wo happy birthday wate ɛnɛ yɛ yɛwada me papa Mr. Isaac Obey ɔwɔ United Kingdom mu awia yi kyia ne ma me okay yɛda mo ase sɛ mo afidie nso ɛda ha na mo hwɛ yɛn na mo san so etie yɛn nene akɔyɛ yɛwada yi deɛ remember it is also English Day for the radio top so today you hear the English in the stories we do on the radio top for today. Obadi achia mi wo ho. Akra me bo ha den. Edru. Ebena dane ya wada say dia you are my learned colleague. Yes. Because English Day. Yeah. When it is court time, the lawyers say cancel my learned colleague. When it is on radio and English Day, you are my English learned colleague. Yes. So today proper, on the radio top, you are my English. proper English colleague on the radio top. Na ewie ya den samon so besom. En samwa ya de ba no. Eye nsamwa ano hye. Kai. Enura ya de asem betu ya tiefu anim. Ewo afidie yi so. Na ya de hye fridge m. En awie ye yi sa asam. Achele. Asem ni nyina ne se awuraba yi. Bema akoye ne ho ade. Oh. Bema de na ba betena asante manya hinkro kumase mu. Nase onhye da nim nase papa. Na wena na ne kunu kwadwuma. Anumre owone shop wa na ohun se maame abrewa panyini bi na nim nie. Attention. Afei maame ba ya watratra manfo a ba awura ne ho straight. Oba ya mawura wadaroma. Me ba ba hwehwe obi. The nipa no mapenoa me hu no okay enti boa me na ma me baabi na awura yi nso hwe ma me sene ote hono a oyi obi abrewa ene o se ma me aha de eye shop oda ha eyeye enti wada roma ene e bienko assembly man ho omukọ yesi assembly man yada ene om se ene yemfa unko police station attention na kokotena ho ye nia posifo ye mfa ankohye won mo nsa friso obi abrewa adeche na bibia ye wa ye ntumi nkonkoyi ye ho ano ene om de ma me ko police station ade ache no om trizu ko police station wo ye se ma me na sore ko hwe ye penu a ye hu ma me afei de won mu nuadue mu nhwehwɛ mu a se ma me no anadwo no om de na ye rounds no ma me na wu enti samai ena no omudi ni di atrantwe adetete saa no na awiei mebusa sese obi wu a otumi kokoyi ne ho adi e kire obi e wo baabi foforo se obi wu na ye fresh owu ye nche ya enipa onnim se se nipa kro no awu otumi yi ne ho kire no e be ye yie e bia ye ka saa sebi obi wo experience e wo saa asem ni mu oni ye betumi ache but enipa
sa rounds we nyina na odi mu bie na wonom ye oye taxi driver. Okay. Yenya no wahoma ne so. Ne de kwaku yeboa o wahoma ne so. Kwaku awia yi aha ye OTEC FM so ma ha. OTEC 102.9 FM. Aha. Eya amoano so na kasa den. Oho te say. Obade na dom boni biansi. Very good. Awia ye da ase. Ni wadwuma wo yo nanso wanya adaje ama yen sa woni ye bebɔ nkomo e wa afidie so. Na awia yi tase adwuma no yesi 2020 mu eye de ekoye 2020 de on say ye di bro nya ne wie sa na ya na adwumayfo no o ma na ye de o nante ye di nka atwa bi ka December ni bia be 15 fo no nte o ma di o mfo nya Asem Beba Dabi ya na na fom ya na na and the easy mesra wo phone wa ho wo de wo drive apake say hands free na shemu atu and the speaker out wa ye free ho na yentumi nte enkomo na ye ne wo ba bedi ni yie why say December no ya yetua December kantem na January because January ne ye 45th and ending no enu nso yetua ho kantem ndi they see free approve ho ko ba bia ade ne be ye normal na still our so be ye hye enye hwe say ya so ye hye a mo taxi drivers ne so come ho nana yawo kan ye papa see tia mo kana mo de fa ni o bani ye ni wa mo ni wo no sa na mo mu ni wa yesu ni ise efo ba bi no mo kura amadwuma yi ani ahyawofo de sepa o say ashawo bra ne de o mo de o mai ni o mo nim say o mo charge o mo ba bi o mo gina so de ba bi ya ye wo ye tumi ko ba bi ba de ba ko kra sa o be kon filling station no ma sa to petrol munkuse still a wo kasa ne wo fom enti hwese ne obeye ofun ni ye na yatumi akasa ama na ye de no wadaroma boa ye ni o san komo yi a ye die asem a medi nkan ye bia ni akire tiefo no wo okopia asem ne so sen na ede ben pa pote ena kwaku esiye Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. Aja my driver ni India. Na so ade ache na so bi hu ha fefa. Me nyuma die ni say o so mi tika na me kofom o mai mu fo. Say obi peka ya kwa adwuma my driver ni India. Metumi di ni pakra ko bebi okọ abedura so bia. Na enche na wotwi na etwa mu no. Na eye efiada. Enti me wo fa sister bi me de ne nante ewo avrepo ana o friend sa me mrafi Asem Beba Dabi ko fie me kwa no se we de atwa me kakra bi na ye ya ade ana me se ade me ye adwuma ma me nkoye ono so de ma yin se me nua ba no me ndi rough no so nya botre na me ho akere me boa me ana me se mo aben no se enya bibi okoye ni tri ewo mo la na aso Asem Beba Dabi ti amami wo kwa so fe o pesa oboa no na wo ye ko waira no se fe o se ni fami kofi ne fe no pa no aduane ni nsuo ba ko kran kama no nti fami kofi na men ko pe aduane ni no ama nsuo no mo se matria nkoi na sabi ensamafo so mo pedodo anya ni ati asefo nti o de ne betra ne container o mama amini Asem Beba Dabi maame ni jinsuo ne no moyi eno so ane maame ma wo aduane na de pe bibi du wi a ye ho ya to aso kwa kunya abotre phone ne tare wafno ho ana se wo de ahwe wanim na wo kasa nana yawo eta ma so ho na me nyo ene ma ne nye te se ne wo yi we ya no ya kasa ye ya kasa saa na ma ne nye saa nso a wadaroma enti eba saa no ene ye den enti mi kodu fie ho no ene o kaja msa maame ya wote store yi mu o kwe ni ti na wo hia maame ne se maame no emmoa iwo maame ne se ommoa no na obehwe ne ba na wayere wo hu ne ba no enti wa ma na duane e de so oni enso de wagye no na okoko ni fewura ma ne se sei na si wanya maame bi a wo ye hoho a wo hia moa
na wama maame na duane amani so na maame ne se ope baabi ada nti oba bebo na mane se obeti ase no man baabi ada no se ei enemre mu de wi ase ehu na me kwakọje ohuwe ebetumi fie na se bibi si a ade achi a me kwabo mama ne se sabi Asem Beba Dabi obi be wo fie a no na aku no nanso wodin de empem enti wada roma mentimi sa wo mentimi nyi no enti me kwa na oba ne de amane we nyina ebo me enam so fa na tie de anya den ye wa asamre mai wa ha yenko asamre mai ne fie na yeva nko tuna nim na se onu mpo na beti ase se yenko mama ame ne baabi na ya koma no baabi ada na ade achi na bibi foforo asia na yenya ya no yi se ye de ne ko tire ko mu asamre mai enti ye ko asamre mai ne fie ye ko ye no ye bo ne getim na iri ne pie ba ono angasa de wa ama wa free wa break omko ye meeting to wa break yes asamre mai die yente to abama se ahochiri bi ba ye be ba wo na ase na bi kura na adinse bi wa de amaye enti asamre mai ho de ndia antentam enti ye ya de se ye be ko police station kasa ne ni nyamu nso ya mama ame no nso ehun se ye de ko asamre mai no ya ka kire maame ne se ye sere no ye de ni ko fie na onya amotre enti ye fra assembly man ne ho a ye di nkomo se ade de o se ko police station no ena meme ti ho akira maame ne se maame o ye panyini ye ntumi nya bibia omreko a ebe free wawura enti ne sere na de akwa ne de e krom ya asem no ano odin ena Ghana mra no nso se ti wa yenim se na wo ye papa enti ye sere na wa ye wo yi de ye de ne ko police station na ye de akọ police fo anim na se ekwan be ba ho na ye de na ba fi a ye de na ba to obetra nso ama ade achi a na wato na kontu so efiri maame na no a ei mo be mato ate ei anes maame de na to na beti ada ye koyo bibia na ye nkoyo hweji di o mane ye eto ante efiri maame na no a wo se ei mo be ma menu magu ase we di obi abeti bi Asem Beba Dabi enam obi abeti bi so sei adai yangoton ena sabi wapa kumasi akra no nyankwa ne dai dinkan awayira okrum ya amanfo atitiro bebre yira ama omubusa ama ya kire omukwan enti no se yeko police station na sa ade achen na eni asa tuka befa na ni eni befa ka asa akọ ne kurom akọbọ ne dede se wayira enti oma na koma emrafom na yenso sabi ye nyina Ghana fo ye beboa no efiri maame na no atentina ye ofre ye ne ara yemfa ne nsan Asem Beba Dabi enkofi kango na papa ku kuna ti ku na nkura de no waga sama maame de sabi monimo e de bai enkwara asam na aka ne kai no musa no Asem Beba Dabi enti ye ntie de na bra na oti achi no ka no ye de no ko police station enti maame ne de ndu police station aso kan say se mom manimo agu ase awi Asem Beba Dabi enti police station o enti ewura ho na ye numre be anajo 9 Jero no mbuza ase aden eni ekirechire mu sane ma kirechire mu na pepepe sama ame yo ho no ayira na Ghana de bibi sise no wa meyi mpenfo asutra ade a kina asanfo fro ba wo ni panenka se bia na wo ye papa nti no Ghana de emrani nim sa obi se obi nya be wu to de ma wo ku no ansa na ho nto entito no na wedem aburo be bosome nti yesre na omonye na maye nom so you wate tomati ombeje no enti omubusa maame na no asem se ofuri hin ewo police station bay so am police station okay to aso ama omubusa maame ne se ne krom ne hin maame ne bo ne krom e kire police fo no e bo ne din e bo ne bananko be hwe ne din enti police fo no kire ne nyina agu ho ena omka se maame ahadi obetumi atena ya so fan wa ha mamu enti obetumi ayi ntuma na ade asefo mu na wada ade achi a na de owu bia yaka ti
police for no so je ni any pa for ne ko o mo je obi a telephone number no mo je obi edi na mo ka say enko nti ade akia na de obi a ne ato aso ene yesi oni eda o ma se ene ya ka che ma me se ne ye di nyame gya no ade akia ye be ba behwe na kira kwan na mmoa a wo se ye boa ne bia ne ya boa no nti ade akien ema me obi frame say ne fa na tie dia me fa ne kokono ngo nti madam fo no e frame ka jam say ene ade akyi dia me mna ne enko ma me ne ho na yenkohwe akira kwan enam so enna me say me denti omonko na de besi bia no omonya hu adwuma sa ade akyi nko ade eye den a ma me ne be hu na busuafo ena osu yo ne o mate o mo ko so am police station since o mo ko so am police station there 45 minutes na o ma san frem say o mo bae no o ma meto ma me no OTEC 102.9 FM ena be man ka jam say oba police station no na enwumrefo na ebeto o mo no o mo ko na anopafo na ba eto mo bae no o mo nsa ma me na apie na omo de omo num say ya be lodge case bia o nti no omo de omo nim nti sa ma me na pie kodi a omo nya akire bi na oni bi yansi ade a che mo pie de ubohu na busuafo na mka che na say you ene ye de ayi nya misudwuma nti ye de nhyira bi o bia yansa beka ye nya akire di na ade a che ma me nkwa de ye pe bi de o se ye bia ye wi nti ye nko ana o so yo ake nti me ko no me bedru kuma so be 4:30 ti me bedru ya no frame me say ko ku na mse yes na say emi ase ye hu na mse adai ma be ma me na ye share no a ye den ko police station say wo wu na me say no sa eni pa na ye den ko police station no wo wu na me no oboa na de be wo na nka ya be fa no ana mse ne won twa me be fi enti me ba abrepon na mse do o say me ko ekuti de na ono ka no ana mse tu ka e ko fi o ti me ko ya no o say okoyi picture brem say picture we me hwe we difference o na anadwo no so say na madam fo no so atwa ma me ne picture record no enti o ko yi ni picture wo na so no dada bai no ye hwe na yi ni pakro na nes ene wi ase ye hu nipa na ye ya boa no wo wu no abe ni hu adi a kire me de we de menyi ni na wo bi asabi wono nipa na wono so pe mu na ya boa no e de ben so san sama ya obey yesa na so mu edi oboa enti neba na ire no aka ene o kai sa sa ma no we entuma na odi fra ba ne wono wo bi wo fie nam eni asami de unpa o na den ye de na ekoso sei ana mbusa de se ade waye na ase no bone ya na ana so wo de bi wanya na ase wo bone bia na bia opese obi no ho adi chense bia wo wonam so me dia sasa mu edi me nhyɛ ne mitri mu sɛ na me ni gidi wo mu sɛ nipa na wo no wi ne ho kyerɛ yɛ enti ma maame no a oba wo no ne ba no no so kwa adwuma wo e kuro bi so wɔyɛ galamsɛ adwuma enti wo bae ana so ana tie dia ɔkɔ omukuru mu akɔhwɛ sɛ frɛ no ɔmo frɛ no ɛyɛ ampa sɛ ne maame ewu ampa enti ɔkɔ yɛ na nkran so ɔnso de ba yɛ sɛ no korɛ wo nti be ma nanim ene ye twen se obeba na asem bia wa akire bia no so ya ma OTEC FM etiefo asoate na ya bia sie no no asem na no hye tobo ayi enipa no a oba be si ne so ewo abrepo janhye ho no eye sa nipa kro na ene ye nase ba na ya nipa na obesi ne so no na so ba ne pepepepe ni ohia no si no so pepepe sabre na ni kunu ne wei na ni kunu no no wei
Sabra na maame ne eba na owale oba na obesi ne so na ono wokọ adwuma otu galamte wo akiri kakra nti na ono wokọ na ono woni fie na oni fie na maame ne ba ne kyerɛ sɛ na yafrɛ na ka kyerɛ ne sɛ ne maame awu na ya anwa so me wo mi sɛ na ɔmo mfrɛ bɛɛma no ɛmo na mane na ɔba no nso a ɔyɛ na agyen so ɔbɛhwɛ no na ɛyɛ no kuresa ne ba no no na ɔno nso no ɔmo na mane sanity ọba na obebo ni din wọ bọhyɛn hɔ so ɔbɛhwehwɛ no abrepɔ so ɔbɛhwehwɛ no no ɔno nso yɛ ne baba a ɔmo mɔ ɔno nso amaneɛ yɛ obesi obi so wɔ abrepɔ no na ɔno nso a ɔka so ɔbɛhwehwɛ no ɔno nso yɛ ne baba a na ɔmo so ɔmo mfrɛ no mɔ na amaneɛ sɛ maame na wu ɛna nko ɔba bɛhwehwɛ no ɛna nipa na obesi ne so ankasa no ɛyɛ nase ne baba ɛma yere meboa na ne baba ɛma yere no ohun no wɔahu sɛ ɛyɛ nase nie anwummerɛ no wɔahu sɛ maame wei deɛ ɛyɛ mase a anaa ɔsɛ mase na ya anwanwa sɛ me wom ne sɛ yɛdu police station hɔ no maame no to yɛ adwene twene sɛ kyɛ sɛ bi woyɛ nimdifoɔ sɛ deɛ akura wo hu akyiri sɛne sɛ wo nti maame na yɛkɔ no yɛkɔdu police station asɛm a ɔkae ne sɛ wɔhwehwɛ ne ba no ɛwɔ abrepɔ akokɔ space woduru hɔ a wofa mfutukwan bi so na saa mfutukwan na abɛfa so no wobɛkɔkɔ anim abɛkɔ akɔpie asɔre bi wɔ hɔ na saa asɔre nso yɛabɔ so kɔkɔɔ ɛhɔ ɛdan n'akyi ɛna ne ba ne teɛ ɔkasa no nso abrepɔ hɔ no nso a obɛsii gɛɛ ne so no saa fie hɔ a nom tani abɔ so kɔkɔɔ nti na ɔto yɛ adwene twene nti ama yɛ nya ansa no ɔpɔtee saa nɛteɛ tobo meka ɔbaa no a obɛsii ne so a ɛyɛ nase no onim nase no anaasɛ ebiri n'ani so anaasɛ deɛn enti na ohu ya wanhu sɛ maame wei deɛ yɛ masia nana yaw sɛ picture no nka wɔho picture no a ɛbɛduru yɛbɛwɔ abrepɔ ase no na maame no ɛyɛ tuntum kakra yɛkɔduru police station no maame no ɛma ne calabae ɛma ne yɛ red sɛneɛ wɔtwa picture old picture no pɛpɛɛpɛ anwanwasɛm ɛwɔ mu no ɛberɛ a wɔhyia no one on one physical ne deɛ na yɛ sɛ wɔyɛ tuntum saa pɛpɛ na yɛ sɛ wɔyɛ tuntum na adeɛ nso asa na abɔ bɛɛ 8:15 enti wɔanhu sɛ bi nipa wei deɛ ɛyɛ me kunu maame a wɔanhu ama ne tirim kura saa nana yɛ mekɔɛ no saa asɛm sɛnea wɔsi busa mmebusa no saa pɛpɛ tɔbɔ mmiɛnhwɛ deɛ bi wɔ ha awura no ɔne ne kunu maame ahyia da anaa yɛnyɛ ne ho adeɛ enti wɔnhu ne kunu maame da nana yɛ anwanwasɛm ɛwɔ mu sɛ yɛayɛ ne ho adeɛ wɔho ne da wɔ so wɔkɔ ɔkora bɛɛ 1 year nie ɔnkɔɔ hɔ biem 1 year no na wankae nase n'anim berɛ a ohuu no yɛ ɛma ne ɛhwehwee ma so kakra ne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ akyirɛ owu yɛ ɔka sɛ naase ɔno yi kusa sɛ na naase wɔnhu ne da na wɔnhu ne da na ɛfiri n'anim mmerɛ no a wɔtee sɛ wɔwu na wɔsɛ gu ne saa mɛkɔ ɔkora na sɛ nsa nketenkete agu no na nka sɛ onya abotrɛ na naase no ɔne ne wɔ asɛm ana ɛna ɔso wɔne ne nni asɛm nti wɔn kora deɛ n'adwene ama so sɛ naase wɔ kɔpem sɛ ɔtee sɛ wawu ɛna ɔmo sɛ no maame no a ɔbaa hɔ no ɛyɛ naase wɔ ɛberɛ bɛn na ɔtee sɛ nase no awu ɛberɛ bɛn na ɔtee anadwene a yɛkɔɔ police station so ame hɔ no a yɛkɔ ɔmo san kɔɔ hɔ biom a nade teɛ ɔmo kaa sɛ maame ne kɔ no na awia bɛɛ 3 ɛna ɔmo frɛ yɛ a ɔmo kaa sɛ maame no awu ɛnura anɔpa bɛɛ 12 saa na ɔmo kaa enti saa anɔpa 12 na wɔwu yɛ no n'anwummere ɛna ɔba bɛsii gɛɛ ne nso so wɔ abrepɔ hɔ no na ɛdeɛ ne baa yɛ dɛn na wɔn huu sɛ ɛyɛ asew no ɛna bɛyii ne ho adi ɛde kyerɛ abaayaa no deɛ ɛma yɛhuu sɛ maame no na abɛyi ne ho adi ɛne sɛ ɔbaa yɛ edin na ɔbɔɔyɛ no wɔn edin na ɔbɔɔyɛ no
once on worry Bema no worry Ninu so di na boy and say di na pepe no boy. Na ba sister na manage na nkoso. Say no ba be no ba no ka say. No mo tebreman e no ba abrepo ase. Nti ototo ma me na dwene etotwene wa mana ehu akira kwan kra. Ofri ka say ofri hin ene ba sa abrepo ho a wo ba hwehwe obi. Oka say ofri asembo fo edu. Enti eye den ena lady ni hu say eye nase no ena abeda ne ho adi akere no anwumre na ade chen ya ansa na omo kwa akote se wawuo no anwumre na obeyi ne ho adi kire oba no nye na anwumre na na ohu se na aso no na de chie enti kwa ben wo fa so a wo hu ye e kwa fa so hu ye ne se picture no ne di adanse picture no boy ba ko twa no so mo enti omo friend ka so wawu no ana ye nkomodi die se maame ye ne be ye ka so ba hwe yi die ana ye maame na enti omo ko yi picture ne ba ya ye de to ho na ye pepepe edina oboy ye oba ni di na oboy ye nti na twen na dwen ne ko ho oba ni di na oboy no ye mfa ne se wo de nana ya WITHKROBEA oba ne nso a obehwehwe no wa mo nana ya WITHKROBEA o kan nana ya nko a enti wa mfa WITHKROBEA na nso e be ye den amwo wo se enipa asomasi potinti na onam enti krak na adwene se o biti no mreko a obehu na kire ye e ma ya adwene sa call so bie ni se ye de ni ko police station o ka se mama etuate mama manim aguase no enne sa twen ya adwene call so se enni ye na maame ne mpese be hu akire na wanyini abrewa be mfie sei na wanyini obenya ni mfie aduowotwe be ya aduowotwe mu na boy no ono nso ne maame no wo so wanyini saa ho ono nso so wanyini saa na ya se ye twa picture wo hwe picture no de ye twa ye no ene ne picture dada wo twa enso so yenim Asem Beba Dabi na saa boy na wo twa picture ndie na ba di trim se wo ntwa picture no wono no die ntia ba ni trim se wo se wono ho maame ne yam hye no OTEC ama wo ka kire 102.9 FM sister ne se sister nipa die da bro sani wo se ye da bro ufie nsamanfo no bi na abo ndizi ni ye asama ba ma na ka sister na one ne wo adwuma mu no o kan sa kire sister no o kan sa kire sister na da nipa no wo ani ana okay ene obi o wa ni de me hu na me hu no de ansan otwa picture ni wie no o kan sa asem ne de kire nipa no say sister hwe nipa yi a wa ba yi na bia ye ofie nsamanfo ni bia when temperature no say odene ba na odene betra ase na opie so okofa nsu abre no no say enipa bi say de ya hwe ni yo na ebeko umeko ne ye ofie nsamanfo ni bia ya so wode ya asem ka wode ya asem ka hey endisesi again no efri se wote se maame no se wawu ampa no na ho keka mu tesɛn okay enna me ko mo yuma mo ana nko buza nsa na wo tesɛn ndi mbuza no so onyame adom ana mbuza nsa ni kunu koye wa ba no so onyamai na omo toto ne omai nche obeba na ntwe ne ye de mpai bota na chi ndi bi besi bia no mma so nte no so wate abade yare money yale bada wosia na egugugu na na de tie no na asa wosia gu no Asem Beba Dabi ye tie so wu no na nwumre ne na de tie de na asa de wosia gugu no sa ba se de ko oba ye no obodi kire mo se ono abrewa ne ye frɛ ne sɛn abrewa no de meme ko na esan so omo ne di nka di nkomo dada ne nti baby WITHKROBEA ASANTE kotoko say aboa ya we ye nyini mpiru ntimi nsuma ansa ampe ho asometri anko busa maame ni din bi okay krache wo de ma yentwen ma ne ba ne mra na afei emfonyini no de mo mutwa no bra wo ba store mu ho ene ni mfonyini dada mo nso mu nya ye de ye ntoto hu se
maame we ya na enro ba no ye beje no ye de ni nyina begu afidie so na ye de aye ntoto ho ama amanfo nso ahwebi enti ye beda wase ne why okay atiefo krachi eye taxi driver na awuraba bia otade ne ye rounds enwo wo na adwuma mu a na awura ne frɛ no se wo mra enwo kɔye okoduru ye ɔse asɛm a abatum ye nie me wa ha ena maame panyini ya owo mfinhia ba aduo wɔtwe aba sɛ wɔhwehwɛ obi bobo obodin na nipa no wapɛno a wonhu no wayera enti awura ne man baabi na ena awura ne man nsuo ne aduane wɔdena kofie wama ne nsuo ne aduane abrewa na ani aduane no na mmom nsuo ne de ɔgye no mo ena okobo ni fie awura mane ani kunu ya galamsey ni ɔkɔ efiewura sei na atome efiewura se daabi maame no wanyini wɔyɛ abrewa ekina nko gine to a na de kina asɛm bi kosi efiewura manya amane entime mpene e ma amane na fia omde ne kɔ assemblyman ho assemblyman so yere sa assemblyman abre enti wada eno omde ne kɔ police station ena prosifo agege wɔn mo contact wɔ so ame ha eno om se abrewa no ontena ho ade akyɛ ya no anɔpɔ mo kɔ hobio yɛse abrewa ndi hɔ amanfo ta akɔtena hɔ kɔda hɔ bi wɔ hɔ ana ne kwan awa nom ne ade nti wɔsɔre saa no wɔm nim so wɔka saa nkrɔfoɔ ne ho enti wɔkɔ ne de ahwinsi enti wɔm nyi wɔm ani sɛ wayera ade akye kia ne ke obehu ne krom kwan na wasan afaka na wakɔ ɛne wɔm tete ho afei ɔnom adwene ba wɔn ho so no na kyɛ sɛ yafrɛ abaya ne kunu aka kyerɛ ne sɛ ne maame awu ti lady ne yam hyɛ no na ɔsɛ maame ye nura ne nam ho pe baabi ada yi ade ne ko police station mom ye nkɔhwɛ mfonyini na akrache ne twa no afei wɔm kɔhwɛ mfonyini no ɛde toto maame ne mfonyini dada ho no pepepe tisu ohu ne sɛ nase no ɛna abɛda ne ho adi ɛde akyerɛ no na wiai moma me musa matiefoɔ ne adɔfoɔ ebia na wobi ahunu saa asɛm a yɛ kai obi ahunu bi da sɛ wobi wu na nipa no a wawuo no sɛ yɛ mɔ wa mane a otumi beyi ne ho kyerɛ wo ɔbɛda ne ho adi kyerɛ wo ema ɛyɛ ya na wahunu bi da wahunu bi pan a fra Asem Beba Dabi before number no na yɛnhwɛ wɔn so de no sɛ ne yɛsiiɛ sɛ wobi wu nipa no a wawuo no ebia wɔ bɛn yɛ mɔ wa mane nipa no betumi abɛda ne ho adi di akyerɛ wo ɛno abɛdi nkɔmɔ ama ayɛ ya na eno ne asɛm a mebusa ena awie yi momma yana Dr. Ba ase Dr. Ba ene da Ba Herbal Center no na Ba Herbal Center no eya asoya na anu ada yi a Senba Africa Business Excellence Awards course no ye bo na ba so ye kyerɛ sɛ ɛba sɛ yɛmfa ɛhamama nubna ene nua hini entu yade ase emfiri nombe ene nkasa mu a papa na aben sabre ya ye kasa wanya problem e wo odompe ana wo nkasa mu ebia wo de no ye wakiri bramo ebia wo nsa ana wo nan mu na abuo obi de sebe ni dompe na kasa ni nti wonamo a obete ne gogorodo dompe ne kasa obi nso de ne nsa asene ban ontumi nka ne nsa no entum obi nso kotodwe no de ebutu so ni tumi yi na patena koto baabi na ne nana hona ye kakraka ni nyina no Dr. Ba oye ho adwuma na de hia ne se wo de wo beba owo mfidie obeye hwehwemu na wohunu wo dompe no problem a aba ho enua enhamama nubna eni nua hini a ye kabom na ye de kyere enan ensa dompe no enua bia eno de beye ho adwuma amo anyu ahoto obi wo ho a stroke de nato form o de ye adammo o de hia no na dwen no ehwate etwere yade ena eha o de hia no ana sa waye mre ewo mpem yade bia abehinta wo nipadua ni mu a wo ko enko no fabra Ba Herbal Center na Dr. Ba onye ho adwuma ma no Kumasi atonsu agogo owo agogo hospital agogo ayare sabia no ekire pe ena papa yi owo ne numbers eye 0244 083482
afei 0272 50 0012 ofre saa homa we ya Dr. Ba ya wada Ba Herbal Center no ba aha obeje so wate ono be kasa na de wonte ase bia wakire mu ama wo afei police ni na duro no imboost herbal mixture aduro we na sabre ya ye kasa wu ni padua mu emu twetwetwetwe wo ye ohhwie nyeye wa wutumi se pressure yade wo so ade kupa kese pa ba kono no say ye low say ye high yo kope imboost herbal mixture ni bi nanom wa si kire yade ye hawo obi anya problem e wo ne liver ana ne kidney ho yaka kire ne se wa wawie doctor di kre no kope imboost herbal mixture ni bi nanom oba wo nsabuo mu obre bema wa ye mmere oba bema wakote namu yade bi wo ko enko da bia wonko awakoma na ye wo ya na wo boa no hyehyew se wonya imboost herbal mixture aduro bia nom aduro we ment na ho nyare kora ansa no anom bi se wonom ano kwasam ne se eyi fi efri nipadua ni mu ememogya edi atrantwie kama ema anyu ahoto wate oba OTEC afemfia ha imbusu aduro posi ni naduro no ubenya bi sanso na ba bi eton ro Ghana ha bia no wodi awuram na kasa wo pe imboost untumi nka kasa posi ni naduro no frɛ posi ni no e wo 0246 208496 obeje so no wakasa na de wonte ase no wakyerem e de amawo okɔ normal messages ho a amanfo nso de wɔn adwenkyera ba fine senior krobia media misusu sɛ maame no wawukɔ asamado no yaanye no entira ɛno asan ba asase isuo no ajengo baba obi ba de eke nana guy ene madam Lizzie onu nyina nso wa ha wo mutie adujamafo yadamo ase nana krobia me ma happy birthday na ewiase nso nsem de akora ehu o saa nsem ya mo kan me mate bi pen na akora eya me se anansesem eya me se ampara payo se jako e wo santas ya nyinam Amadia Junction nana onu nso tio pa right yate yenso ye da se wo ho akra ya akra bia asante e mechiaw na this ghost woman story no is really serious very serious pa na mawofo Mr. and Mrs. Tiwa any Mr. Boache Mrs. Tiwa ni Mr. Boache omu nyina nso tio pa enya asem ketoa commander ba ko pe na awie onu nso tie na sankomo ya yedie ebia obi enso ewo the same experience ya ken na yedie ya na kratch bi ono wa bebo awuram sakura to confirm the mo ken mo ma memra so bi ye fra no Emmanuel Donko ima hote say because of me na Donko me ka free education center also ka free he me ka free Atasomaso we education center Atasomaso wo ho. Oh yes please. Obi ewu a yen kan kire wa wabeda ne ho adie bi a kire open. Me ko chama nkudi o kan yi. Me say obi ewu a ye mo wa mane se bi anipa na ewu a wabeda ne ho adi pen a kire o. Ko chama no bi da me ni o keep coast. O de ani si say. Me keep coast and your phone we da okwa Abidjan. Okwa Abidjan so say nyama at the break keep coast na busha for so de back ho bai. Na busha for anjin nyama ba ho jen kwala no. Na nipa na wu. Ani nipa na wu ni na me fitika a so say nyama Abidjan nyama mani sika na mo so de kwala na bai. On bai na ka chama say almost like come see na o ka do because I found a child in Tanwana. Nti no odin kwala no be fi on na mo ka say nipa na wu no. Ana almost as so me so me bi me ma wu mani bi play. Asem Beba Dabi. Yeah, that's it. Odi emunya abotre. Ade we ya be hye da bi ho phone lines. Ya be hye da bi ho phone lines. But oba de achi ame. Akra. Obi tumi wu. Na ye mo obi amane. No akoyi ne ho adi akire nipa no. Se bia oni na di nkomo normal na wasa akra ne se me kwa aba. Amamre mu ni amane mu no. Wo wa what is am panyin se me what na ma TV da na tansu si. Etasi pa. Wow.
if you say on say enipa bia osunsum a etini mu eni se de eni sunsum na ho den etie enti wona won tunsumu den na wo mo ho den saa ne de ebia nanka wo pa asem bi kura ka kire ne ba no enu nti na nanka ohwe no wabra onte no na de ya na etasi pa na wo a wonte ye no wo mom na obeyi ne ho adi e de kire wo a wate no o meyi ne ho adi nkire wo de wate na oba beyi ne ho adi a kire wo na ye saa bayi honhom no a ehunohuna amanfo e de wo mo ho hye oyi nipa nanim kata nanim so odi behunahuna wo e de abeprawo anaase odi aba bekun no na emom won a omoda wo mo ho adi sei ekoba amane e de ho ko kire ne atwato se wa firi asase su ko no de eno de ohonom pa eno de eye no kureturo do se eba ne sa no a oba obeda na odi ebi wo ha obeba no kra no obeba na wo uni ho na wo yonku bi na wo fie odi nkra beja ne se oba ka kire ne se sei o maame aba no mu se ni sei ansa no okọ na ogbo na mane a kire na abetie se me maame afirim minimum obi a odi sika mane ne ma ema edi sika ne obi di sika ne bre ne ma no obegina nkwanti asei efu kwan so e de ma se gine fa ma me ma no ma mu sika anto aduane ani se sa abre no na owu enti eno de etasi eye no kure pa se okodan ho adi nansi akra atabi wi nata wo eye ye fani sei obo ase ata no koyi ne ho adi asema meken daban ata asema meken ata kakra na pani na tukwan be se mfie se wo ho na wo ma ebra aketewa ni wuye no wo se woda hwa na ata na ba be gina dem ho physical nya daye so we de na nya daye so na ni so sei na ni so wo mrefi oba ya na ni onu okọ enti ya ade a esipa na wo mo edi obi anim ekoye no ena ya na eye bayi eno de obeyi wanim ene ye se wate se na akrobia se be bia wo fa afirim se wo fa afirim yin na opese obehunahuna wo no na akofa wo fa anim dua na ode adura na wo ba wo so se obehunahuna eno so mahunu obi a wo chi nipa no de onya akokodo chi no ema ade chi no na wadane nipa foforo na onhye hwe Asem Beba Dabi wadahwa no onenam fie ho no osore kwadwonso a woni o maame anim ni no se maame se wawu na se wasan abade a mechew woche no moa ni sei ene woni ne preso ema ade chin ye enipa ba ye no na enye wo maame na ye wo maame nua no onhye hwe enti kwatre onhye hwe enti wo mu mienu wona opeso obeka bibi kire woni de ebre a wafiri mu no a wonte ye no obeba na waba be ka asem kro ana wode nkra ne ba beja ana nkomo bi opeso woni wudie no wono ba bedi na wada ne ho adi afi obeti okoya obeti ya ze ene ne so ensi ma ya mfro wa abra wo nchen da so wono ye honhom enti ne ekoso ne ye ba nyina no wadi kan ye hunu efiri nipa wu a wafiri nipa tebiam adane honhom wadane honhom enti oba ne saa ne se kimu a de aka bia no de esi wiase afa nan ne bibia no ohunu enti wono ma ya meto no se ya me kan kire o se wawu ma wo mesuro enti ntempa na se nipa no bofo no kra ba obo pronumu no aboze bia o se me kwadwonso no ano na bofo na ba enti bofo ne ba beduru se kimu a obo ama o se da bi oboa wa piesi afọ wa menten ya so obo me ekwe o hwe na unhu ni diu akrampofo ensem bi sei wo wuti sei ya se ne obo ade a kire amamre ne amane mu ama instance se bisie no wo unhu ni sei well krobe mam na sidiem enya di a ebetinya si ebetini ba ode ne mani sika nyina siliga no entumi nsi eni ho adana wo ye kinyijefo enya kinyijefo asem se krobia ewuo he mami abrewa 80 years onu nko akura efri asimbofodu mami chirem se saman no obawo asimbofodu no ofri fosu ayi praso kura kwa asimbofodu nyeize enti wo si entumi nsi eni ho meba mema wodi wonjire mu naba na rest meba mema rest gym e wo fe yiase ene wo kire se nakrobia sa asem se ne oba ade eka no eye no kre akora esida ampofu ye chinyi jefo dodo
me mahunu bi pen e wo me krom okay atiefo mu nya abotre minim die enti ampofo kasa wono wonyi nie upon this enchirechiremu a my learned colleague Obade has give to the people for the radio top. I don't know why. Munya abotre na yenne Eja Abraham eni nkomonwie ye wia ono be kire ni reason na Obade enso a kire na mo nso babam na mo be proof Obade de ana mo proof ampofo de. My learned colleague, welcome again. Thank you, sir. Okay. Today, therefore, as I say, Eja Abraham is here. Eja Abraham is the only herbal mind who know about, say, we have three mind and 3 women. Yewodiano, Oba, and Yewobema. He's the only herbal mind who know the difference. He said there are some sickness and disease in the system. Maybe it's nunuma. It's not just nunum. You have to say nunum mai or nunum woman. Say be a nunum no bema and as oba. He's the only eba mai who say that thing. Oba de odi emunsum. Akra me da say. Aja bre bema sabi oba be come inside den wa ha no mo. Sabre watu anopahema akote ahasuo akọwoso adoto na ama akrokra na progu ne so akọwoso akotete enhamban no eni nua hine no aye krado de aka ne se wa ohututu wa osisi ya wa uti ya wa wachika se obekọ na wakọ akoje ejebre bi kire ye ne yetiefo yo oba de me dase asema na krobye kara meka enna ma bi adwuma ko vanochi oba me ho na saa asem no se ne de pa na ede na hu be ma hu oba no na me chechire mu na ne giye pa no se ya mentanka me just say the block na krobye ati ono so aka oba de akra me say on say last week me be dia dance bi ma me bia se bi wo kremoni na won tin kommo na ne sisi wo so de akini anka sem no mu obiebie na oba me ma na duro no na ni kunu say o ma ne no because of me this self afredo bia ma ni o ma ne nom owi an honom ye na na wo to no de ni kunu so ba ye first time say ma bi oba bi tinifi ono so sisi won timi nya na wo hwe na ne ba ye adwuma okofanochi odne bai adana me be di adanse na de che na odne bai na ono so se ne ho ato no mpo enra osaba ho na oba de me ho ne nwanwa mate se na sa me kura we na ho ye me ho eti obebusa me wosa enra de oba no kamera e ka ho e na wo video me wo busa me na me cheche na do me yensen de we e bi kofa hene na ho na che se ma no kofa bra me che se mo busa me de e doso na me ho ye ne nwanwa se eti sa de na se bi do bitimi ya adwuma se di a nka de na aban enfa na ho dwuma se ono so ya aban ni bia nti ono na owani nti won kan tra ban aban utie mi a ye wa bibidro ni bia sayare o se omso o de ba eti mumra na mumra so yasene na ye nyani bebrebe na eti mu ma no mesre se obi tie mi pa na so onu mpem yare se bia ni sisi na chinka se ne toase oba de kai se mra bia ofidada ni me kan se sa de wei eye infection me kan ne bebrebe nyini no musi sabro na me se me enam yare no na de saa de ne ba nti obi wo tie me na se wonya enam yare de bi pen se o ya akola tam no ya akola ene wo treaty ye ada se o dunso moja ana na nsuo bi gugu no ana na se keka no na nsa bi e be gusa bi na koso yokuma so ana na o ye bema na su fita firi ni bema mu ba ana na o dunso moja ana o dunso mu pai mienu se wen treaty ni ya oba de me se awie ye no de gya no ye sisi yare ye e gya ni sisi yare ye ya siyare enko no de akwahye sabro no wo num nro na wo tua bi na wo sabi misraw so ti sane so siyo ya na de akiri enko otu asentini mu twetwew amache se stroke ya ajo ana se wo chinka se ne mu yo ya ana akotu askan se no mpanimo biebie na yi se wo je ho anyam se wo de tu anamo bra na ejabra me di nu papa yi nu breya doctor fo nyina di ho adanse bi be ma wo se wo yare na ankwa akwanya ho sabra na bra ohwimwo na bajusika oba de bi ohwim e was so for kwan so for car nesi ohwim school junction or cross kwan bra won sabenkum kasa op presby asoradan ye frame Jabra me the number need to dwa number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I say 0505 740 223 050
0505 0505 740 740 223 and away a WhatsApp and I'm afford 0549 0549 10 10 15 15 80 80 0549 0549 10 10 15 15 80 80 and we want to make no so what is say obi to bi do no ka bia ejabram ni hwehwemu a oyeye ejabram research enti misra mo fa ejabram sam na mo so to do no mo ejabram compensation na de wapoto no onti so de bom oba de enko pia na say ejabram de wo ba ntem a nkanya ne se nka amanfo akadam yo no kwasem trodo na me kra ne nwanwa ba bia wo ko hye ya afina wayi wo hu adi ama eno Atiefo Sabre Abraham ana ye ne kasa no de wose ade a woyo no kwasem ade ba ko a wose ye ne ya pa so obehunu se obi de yade bo no nsamra ne se mi de misisi ye ne bekume ena ma chitompei eno ne bekume na miti ye dwa me gagaga ye ne bekume ye yade we ne kumi maame ne kumi papa Abraham se ono onim abusuan yade dabida se wo de yade no wo so ye abusuan yade no waka hokora wo kwa wo de bone bede na fabre no na honom na bede kese pa na wo obeji no de atosa abede num na watumrika akọ no akọda nyame ase enti se wuti ni se ya mesrewa di ho dance di ho konkonsa kire wo bi mesrewa adrabafo ne du se ya na mutima firi ono mo ya amanfo abro mesrewa menchim no na wontie na ontumrika nkọ Ajabre ho na ayaresa no ete ho no mo etwen no Ajabre be ma obade ye ntoa so yo ye toaso na sa de na me kan se obi a wanya nam yade pen ana wadwu so moja me se ne na dis yare eja wa na mo chinka se yo ya na ma toase yo ya enso wa sam wa kro ya na didi wura yam na wakonya ulcer ana typhoid obekọ hospital se wonya typhoid onya ulcer wa tritie enko ebu won so ye mane do na adwono wo kina na asaba oba de na me bu be se jaso ho na se unum ja no na so pam wisie na o brekwa sense o pam no nyina na wisie ne ba emwa na de sa osei ana typhoid ama we onkum wo mo usu utu ase so pese okum mu wei na osa na se tu na emabie ma Ejabram ko na wadu bra ne mo se ne papa bi ne enkum sa mu wei na wo yam kuro na da bia o de kasa wo se ne bekume ya ma no bofdin de peptic ulcer ya ma no bofdin de stomach ulcer na de bon samrane na me ulcer enti atua me meko ya tua me jene ya tua me kakaduro me sraw he wo ba Ejabram wa me se nansa sa ne ma ya tua wei nyala wo be sen adi etimi se so obi wo yam kuro ulcer na o de chini na nkwa ono so omra enye no nko mesda obi a ne nan ne nsa ayetitriti wo ye nya stroke symptoms of stroke wo ye sim just o ye be tofom mesda entwent na ho e ma ne tofom ansa fa ne bra na jepa me na duro no otima nante normal sa de enko e ma biem na se wa tofom nso mpa eno so nka agi to na mo ne bra oba de o ye dance ni tro obehu ma mi bia wo hwim a onya stock no da form e wo crofom ba bia gas filling station na wo na hye no ne ye de ne bra me mama na dura me na sore na okwa e wo sensuo wa ankro mu sine niema enti wei obi begina ha na obedi ntro ntimi sew so obusua ne bia nya stock nyodware ne bia to na mon ne fa ne bra enya no nko mesew se bia o kasa enka wonum sa de ham na ntere afi won se ne nkofo ye ma ne ho ade no me se ema bebrebe ye ja o mo ade ye e de bentia ne nka wo monum onu kwa na ofina na bro no fuse na o bro no fuse first one once me down no okọ me so senka wonu ma egu aware atwetwe wodo e ma odo gugu me sra twetwe wodo kra ti senka wonu ma to na mo na bra wo de yaman bro fili de say halitosis why ye no de bia me kasa ma bi no ne kunu ono ene na mem kopie sunwa no wo se ni kunu simpa no so simpa na oda ne mpa so de bia ne kunu ba ne chia na o de henka abo nsuom no de twa ne hwe because of nanum nkanenti na ko South Africa me de do ma no san kan nyina afiri wo ene o na kopie mo sunwan na wo de kitikiti a empam wo yire mfiri wo nchen empam wo mpren na ade usu bra ye mo do na tuontu oba de enya no nko obi o wo asoroben ti ade denden eni ti abia bia mu maso e na kopie sira mu baabi so ofiri sen wo baabi abra wo firi wo sa traba mark wo mu po wo te no mo ja ye o se hu sram ni ena hu asante nyina ya bom na so wuti yare ni nti wa asorobe no ya bia o maso ya bia o kwachi ya bia wa fron me sa bra na me mo do na ti yare na sintu oba de number ni to dwa na wabem number na 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I says 0505 740 223 0505 740 223 and away a WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Missy me o hwim e was so for kwan so for kai na ka so be si o hwim
school junction wo usi wo pe Mr. Found Sabenkum ko tare kwa no me ni president so da no e die no hwe da biara da ejabra me adwuma oba de yenko ejabre na sa wadre ya na yetatahwe a na enofo ya de bi no eda so anu da so ho e den sa oba de ana nse de anu de anu adwo me di adanse bi a kire ho ma me bi wo sunwan me kwa na original hospital no ma reject no ya da soro fi ya me na do se na wato no na de twam kra ba se ge ba ko uya oba dem de number be ma na friend of na na di nkomo hwe oba konfo no chini no fo no ahuna fa ne kon afa ne mfi ama ne nsari chesa e be se miti oba de anom de ba konfo no chini no ma be no achi operation ochina oso be review obe check it o ma twinsuo na fi na chi no fu na hono aka ko be se oba se bi ogbonu fo e den na chese etu tunu omo se ye betwa ni nua me ye doctor na ba ko nurse ni omo so betwa na oso mpene na odwane na obi di ba se mo na obi di adanse chance obi be pie sunya e friend jabra omo obi nufu a ya reject no oba de oba me me se ma me do ma nufu na etwekọ no etweba ni se na ho se ma beti oba de atwetwe ba te yenye no ma ensu na etwe no wakina ye na operation no wote ja ma me do ya na nyina ejai oba de ennempo me ba me ndi nko me se me imagine ha eni adanse tro etu yo ba na wutie me wanya nufu mu yare ya man bro de breast cancer na ho ansa e de be bra ni modo oya di nkafa hospital wodo kona zo kra fon se o betwa nufu na me ngui bra me ntwa da nyakopo tu minti na ba ko so ba de on de ye twa o se twa 15 years ni na nufu na sa pro na ati no ba de ahunu na bie nanum oba de ewiase ayro hu oba de oba mi akra misuro ye de do ma no nufu emwa ekro ni wu mi sre mi nua ma mi sre mo hia ye o nufu ya na ye fi ano num na nwia enum na wia enumre na bola yi num na o ma o de ye betwa de to na mo na bra mi se obi anya nam ya de pa na nsuo gugu na ma ne menses meya ombra oba no wa waseke kaw emma mema obema mhyehyew emututu emufimfim obema na fon munyina mesam munyitwi na mo mbra ohwi mo na mo yare nyakopo be fam so to say hwim oba de ebro ba anka biso ejabre be ma sabre de ebre no ayebe so sabre na ayebe de number na wo number na 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I say 0505 740 223 0505 740 223 and away WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 ya frame jabra mi wo hwim e wasuofo akwa so na maso ni bi so wo sunwan da sunwan udu wa so pe doctor atseko atonie kwa no so e wona mi wo na se okọ enkra pupu ni mantem so a mi wo e wona ze da komai wo fo kai na wo so pe da komai Bombay bus stop wo frame number ya me dia to dwa me direct no aba wo dia ya le bia ment me mo so breniti frame na me wo ho dwa me wo aba me ni wo aduro so a metro ba bia obi obie na wako me da wase senya bia kuya that's ne ye be sensia me chia e basa so chance go na right yada mo ase atiefo we ye Eja Abraham ya woda Eja Abraham Heba Center no na yatene nka no ma fidiri na heya Mami money adwuma udan ya ye fe Mira me da se na esomo ye no na aka o ano de anyine ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima C complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba saa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena anwi na aten enti se odi DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing sheets and chancing aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets and chancing adonima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alloying and governance IBR and NMK nails emu pia so se woni sika donima e ma otua ne kakra wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne ho enti me nkɔ he kwasafo YF Johnson obenjiare anafre 0244 126625 and 0540 101 555 donima steel complex babia at the power F1 no
Eji, Mississippi, Elmwa, na me kwachi, shime, my betting so edimi, oh, Kafran, kum yaw, me brana boame, what dear by no one to me cry. A Mary Life Spine Clinic, and what I'm call you, a Mary Life Chiropractic Clinic, 1 February, and yes, surgery some cry. A can who say ya, na me woo. A Mary Life, or Babwa and Tam crab, a band neck pain, hand pain, waist, tight, foot, and shoulder pains. A woman, yana wonsa, and now one answer it, a better pie, kotojo, one night and now hip yo ya, a nerve problem, and trini yamwa. Me stress it to me ba. A bus stress management, scoliosis, spondylosis, numnia dia. We hear Dr. Ademafo, we hear a Mary Life Spine Clinic. That's woman at Maria School Junction, or by Side Pharmacy, Mazenso, Hadaso Estate, Mango Down, on the Abofra World, and a bone. 0559 724464 0559 992655. Mary Life. Oh dear. Asuo atware okwan ama okwan atware asuo afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem wone wonkasa ato afa ho wona wonkasa mu abuo enwodwo yade adwenemu haw hepatitis B koko sisi yade ene yade nkaye bi etasa nyina no uduru ba heba center aso ya eyade ketewa bi edema no uduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba mira ena wo kaniti asa no na no madamfo afiamanu enya nkwansia no eho ene yede ne koye na ne nkasa mu abusei pain na wokọ ne yankyere ene yantwe wode ahaban ene toso ba heba center ewo kumase atonso agogo hospital na chi hope ubusa akrakra na obekyerew fra won number no ewo 0244083482 ana 0272500012 achemfo ba wonim fam ankasa ahaban kasa woteno abebuo mu Debiara Dani akwenya ewo ho ma ye de boaboa ye ho emadache ene se obema wabofra hye kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dache pa we die entwentwe ho na ase ehunim na ye ntwa akwada bia nso nja ma wabofra no hye kindergarten ase ebra wanya mfie 9 ama wanya dache pa eho na omodaye so ehye ase ma ye ntwa akwada bia nya fa wo ba wanya mfie 9 ana mofro wo nipadua sintobi eko kindergarten zisia no munya omodache pa enkai boy mo de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service no mabuafo UNICEF ni USAID count. My dear, yes, sweet. And then my mimi saw. Meaning so dumb a pan. Now, you soup and pan, I'm in one down, I'm in common deck. Oh, let's the dick up pie over there. There would be mona soap and mona cream. As yes, my fair fan. Ah, maybe I say. Now, maybe the emotion to my answer. Hey, Debbie, maybe I'm sure ski I fancy. I said, I'm sure some bang. And what can you say, dear? Many mona soap, any mona cream, I never will. Said the mona soap. Timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de minye ja me ho ba bi e wo se me de mona cream siesie no me de siesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na busu yi de ene ahofe no mema na busu ama ho ala me so ma don sa o ma fo here mona soap and mona cream enfre agbeve herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD Ashusha Sa Ejedi Nkrato Imu Aja Tumuse Eye. Na kwasi we na magina ha chebe yesima aduasa ne awompie dey o se inside no aso adwoso ena sinima aduasa mu ani ominia gonorrhea ena adidi ni mu ama afedie jonso kra ho ayeden na nemre so obi tena ho ema gonorrhea etete no ebra tete obi ka B2 meshine capsules ewo dwaso obi e wo candidiasis odepu obi ansansan gugu ne bema ana yade mu nyarewa bia no eye tete obi ka B2 mesha ene capsules ena ese obi e no ede ahoto bebre no enu achi no tete obi ka herbal center ede tete obi ka garlic bitters and capsules ede
na badwa so ne to diabetes ase high blood pressure asthma will be a sebinanum ewon kakakra menstrual pains and honam yaw titi obeka garlic bitters and capsules and you do American for the amount o titi obeka B2 mixture and titi obeka garlic bitters and capsules edo do atwa for ni KNG herba ewo mrum Fedimens herba Danny herba Colinac herba and a healing herba ewa Chemfo new market smart herba wo boase and a Jodas mas ewa konongo owuskobi enso won koko and afre 0243 975 628 0243 975 628 titi obeka herba center enu papa fiemi Alpha ni Omega Ashasia ni eweye nyame Ujie breni unkunim die breni umpeja ye breni odofo die na wukom oha bene da so amane bene da so enunti ne yahye dwumadi ani din di Alpha and Omega prayer movement na ye de bro OTEC kasafidie so ukwada nwumre nondu ekusi na homachi nonum eni fie da nwumre nondu ekusi ahomachi nonum hia mesofo nsia fie me ni nyame nkrofo a awade domini na basa ewo nso ye nam pabo so de wotie ni ayaresane fa hodie bebre ma ye nsia wo OTEC 102.9 akasafidie no so na be ho awade abasa be ho awade tumi na mi shira so be me yesia amen okay yadamu ase samwa fidie no eda so da ha ne yekoya yasan babio aha eye 102.9 FM aha eye OTEC FM so Asem Beba Dabi dwumadie no no masoda so gu amutie yi na ansa na ye bekono na asemu a esie Kumasi Krodua ye mu boshan heya ena sa asem wei esie de akwa ene se krachi bi ne maami na afrim maami a wafrim wo na ne ba eni ha ewa kwantuom na akwa se maame no abeda ne ho adi edi akere nase no asem no emu odu na obi adwenkyira wato edi aba ene sa akra ya ASANTE saman ho asem a mokai saman pa eni honam na watumi aba eni nipa aba bedi nkuta ho it can however been seen say Sir ebia saman ebetumi abasa impersonation obi na asha da aba be ye no to say eyese nipa krona Charles ewo afrancho ena ono eto sankra wi ede aba all right Charles yada say ene wadwenkyere ena kwaku fosu ewo bonwira bra ene wo kyese nana saa de ewei etasi na me ankasa kra no mahu bit pain me ame papa ebiasi pain na tato wono mu a wawu atofuwo ene omo de ombe basisi a okay eno ye won so de nana WITHKROBEA ASANTE me too I've experienced some before I want to share my view okay but nana mpofo se sa sem we de entumi nsi da sane ye krachi bi ka se saman ni honam so obetumi aba pa ba be ka se ni nipa abedi nkomo onye nisa right mpofo die nti na wo ka sa asem no 3 minutes yeah me that's it Krobea nipa ho yesusu ma ya dwen ko saa nema no so hwe nsamanfo ma ye tete wo asase wesu no se saman wo ho a studio ha we bi so bi o se ma me ewu mpapa ewu me no bi na tie ene wo tietie me ade na saman ntimi nkoye bibi wo ho Asem Beba Dabi ade na saman no ono na wo ne ba ohu no akwan a onemu nyina no saman no ohu atetie ye de nemu ohu efie na ni ebipa na ono asaman no ni nua na otete ne ba we yesi wawu foforo me ba eni ho na bro kra 80 years kra tio Krobea asem ba momye nka no kra ewom na omunya saman hwe ese attack police for no aye police for no na masango for ya dwen se omkasa ma me ye saman because waira omankasa me say ombeti aka omankasa and so omanka and doesn't mean so much nka ta wo omanka na omanka dia ene ye hwa ma me from howai mimi do bia breo dabi wa hwana wo me de ne ba me kaso asaman me de ni pa na breo me de mamye wonya mfia duo woche me se me nim mra me timi ne ma me ne na
oba echina presi fokro ya beka se wakoye sei waye sei brebra ma amane ma monye on se mo de mo timi hu mra kwan se ye ne ye telephone numbers emba mo teni yo ye fe telephone numbers onu ma dwe tachire adwe tachire ne se mo na mo de maame ne baaye eti ye de ye genatra in case bibia si wo ya so ya ha ne mo a ya from say hey mo maame no mo de na mo ye no a mo de ba sisi oba wuo no Asem Beba Dabi na mo de ade chi ne ne be tie ni ba kwa mo so ayira wasoreko was it no soreko Dabi no na sa okra wo kwa akwantuom na sa ade sanwa otumi kwosere post station da be ye ye na de ne ho koi listen enye maame na de ne ho koi se mayira obehwehwe wo bi obi na de ene wa besi obi so yenhu ni pakro ene ni pande number edi si abegina na to ato na Dabi tie Dabi akoni ko obedi akoba enye maame ne ko ho maame na nko police station nko ye ne ho case se me ba ho me ba e oni ho mayira adiasa eti man ba bi na no obi na de ne ba ye ana muso magina Ghana mara ne munim die mu agi nipa nyina particulars it means mabuku in case of anything happens you come of me na me ba say me ba be nipa na de ne bra wonu a wo say osoroko how can I believe that say what no say won no how can I say bajiwadi eti a honne say ye hwasem we kan ye nya sama say police ni ko no oti counter o ye duro bi ko ja no ye ko ti no ye hu no okay oba de chiame won so brem na sesi a wo makotwa mfonyini mfonyini no mu twa aye no e de atoto maame ni mfonyini ho e ye the same person e de na maame e de na wo ba besia pa wawale me wawale beba maame adina yesu mu asemu enya hona oba de brem won so brem you are off air brem won so can't akra de wo mu nyina ne se etasi etimisi ye obi ahonhom atini mu nya honhom bia na edin yo enipa ye na masase kwa nya obi na abɔ ne dua ebenya no nya obi na ato na du enya no wo se enipa bi wa wo dwe ne ho adwembɔne kora etimi san da ne ba wo so enipa bi wo hɔ a wo bɔ ne dua enya ne da entina enipa ye ne na wiase obi anko ne sunsum atini mu eni sɛ ne enyankopɔn bɔ onipa enti sɛ wo nam a sunsum ati wo mu no eni na wo sɛ obu no eni ti ye sɛ menya bɔne Risa dodo na oye bɔne na osunsum na ojo bɔne nya nyankopɔn anasa asɔrefo nko na sema nya bɔne o enka ne tetewa ne na nanom tewa na omsumo be bisom no afutuwa ne edima obia ne se hweyie na wa anya bɔne hweyie ne wa anya bɔne fi se bɔne ne ewie nipa bibia wa asase so osunsum ati mu obi bia wo mu eno ene ku ho enti obi ne sunsum den no obi ne sunsum den no osori a ofiri mu a na se probia asante kotoko gidie kire se wu anya ada no na akwa asama do wo ne nam saa na ne nam no obetumi abeka se nipa nso ho ade e wo mu no ba ko e wo mu no wo ne nam obetumi ni nipa abeka sa obetumi ni nipa kasa we de oba sa woni oba ni nipa kasa wanum nsuo nso wa ni obetumi ni nipa kasa eno kra no eno na kire se ampa for you are off air please na eno na kire se wo ya sama no me de menim a yaka kire me ne se sama ni mako enti na wa ni aduane na wonum nsuo no so no sama wo ni mako okay enti na ma oye ye no enti obi atu kwan na oba kra se hey we de oye sama mum ya ma ne mako ni ansa na agye di se wo ni pa onso wa ni aduane no di enti na wa ni obi ekom de no obi a wonam wa yira a wo hwehwe ne ba ekom de no no hwefie ni efie a wo kire ye na wo di mako no a efie de oche na wanantia pe wo bi no hu no esko woni no okay madam ase etiefo enkomo yedia enna opanyini bi wono owoni fie ya wono nso tie ena wo kire se saasem wei wono owo ho bibika ene waba yanim ha ye betie dia wono woka se bia mpofo de a wo kan ena ode beto ne so ana se de obo ade akia me kan ena ono nso anya ho experience me pa chew sa wo over experience bi ana de ye kan o wo ho adwenkyere bi a ko ye YouTube wo na wo de fo adwenkyere no fafa ho na ye ntie de wo woka
afei emfonyini ni mienu no ye ho adwuma se beya ye de begu YouTube wo ama mo nso mo de mani krotu awisi ahwe de krachi ni twa ye no wono mo pa aba ene maame na ankasa de no wono mo pa aba ne de ato ho ne ahwe sa nyanyam bia obewu a wo kire se maame no danu a owu ye no owu awia anopa awiam 12 na nwumre beye 8 mu ko 9 ena wo nso de ne beye rounds e wo bo hye ha no ade achi ye en wo mo tese maame no wawu enti obi wu a obi nim a otumi koda ne ho adi e de kire no meye ya na oba de se akrampofo se bi nsi da Dawood Scientific Herbal Hospital enso de Dawood 360 capsules on swaba na sa Dawood 360 capsules aye kan eye adura bema nom oba nom se wo ye bema na sebe waye mmere ewo mpam enam sisi yade binti enam sasabro binti koko binti ana enamu yade binti sei okwa obone fode waye mmere medafo kona kope Dawood 360 capsules ibi nanom papa no ode enhoma ahodo maako nso en wanyamo akeka bom e de aye saa capsules topa yi se wonom ne wura nipadua ni mu a se yesisi yade sasabro koko enamu yade bi ena ebi abema amo aye mmere ama obema afon aye ketekete ana se sensei e de saa yaw no aba nipadua ni mu a ebe yi afiri ho ama ho ato oba bema asiesie ne ho oba wo nkyɛn wadwuma din bi a wo yenti sesi ama asisi asɛn osimi wura mi sisi yam yewu ode ye saa no otisi nkyɛn no okonya nketo adefuo yi bi a obɛka ho oba wo nso kɔtɔ Dawood 360 capsules ni bi na gyae wo ho a ya wo twetwe no nombi ukoko no ebeboa wo osasabro no ebeboa wo wakyiri bremo sisi yade ene namu yade haw no Dawood 360 capsules ebeboa wo ene wo Dawood ointment enso ho eno ne ebone nsamna ne se fatwi na ebeko obi wo ho a na kyiri bremo no eye ne ya na poso ne na poso eye ne ya adwumadi bi enipa ne yenti obekɔ aba na ne honam nyinaa ye ne hojo dura na dwa wontumi nna sɛ wode saa duro wei sra etumi dase na nka bonofo ne kan etumi dase na nka ubetumi anda ama ho atɔ Dawood ointment baby eto nro bi awuram de wo panibodin oba OTEC femfia hahwehwe Asem Beba Dabi before a ubenya bi Fred Dr. Dawood wankasa e wo 0244 886437 afe 0201 681 717 ofre sa number ya Dr. Dawood obeje so Donima Steel Complex so ewo Kumase Asafo YF Junction onom ben Ghana Revenue Authority for office no na woni asemu a woka eyetia enam wonsa so ena roller steel gate ni automatic garage door aba ufie ho garage no warehouse no shop no ano ma yemfa roller steel gate any automatic garage door yibi entwa no mawo die ntine se ensuo bebo ebegu so awia bebo so enwe na ache na nkampesa abubu muntie kromfo begina ho pesu obuo ontumi mu free say the quality and long lasting materials and ye dia yes roller gate no automatic dia ne kura dia automatic ya yente se dia we Europe ni America na bia for modern home garages monfra yen ni emeye estimate any measurement ye ba be ya ma ye free ya nyohwe free say yen yenim yadwuma enti yete yadwuma ase what ya se tropical nadoa no enadoa papa sabre ya ye ka say Ghana ha obi eto akapentafo agiatum eye tropical nails tropical nadoa no enadoa wo de bade mu a enkontro ne bewura mu straight eye tropical nails bra upe bi atu aton wo pen nkronkra bra ya kache your numbers eye 0244 123325 and 0244 461539 Donima phone number eno no opanyini wadama akwaba ya hinwa umpom te say yankopo adum me ho ye ya da se ehefa nana utie yen free a watumi abeduru hai me pacho meti on the land akire ho on the run akire ho eho na ate pacho udin the say your friend me nana bedi akon agiman nana bedi akon agiman okay enkomo ya ye die experience ben na wo hunti a asemi wotre ya wudi mirika abahai nana ko bia ya wasante
me da se okay adia yehunu ene edi hu adanse na monkomo amudie miso mi radio OTEC ya na da okay edi program bi am baby ya no mitie okay edi awie ye mitie fat na twetwema so na muka mu number no a no kwasem ni me handwriting no I encontem dia me ntimi ntro mu number no na mafrɛ okay a kire ma dwen etosu bi so no kwasem ni aya na bi dwen me credit so kakra okay edi de ba ne se mo ha se mitaba eti no sa na tie dia mabo awura se na wa wo ye program no edu aditonde so a denka mafrɛ na ma kire nyema bi mu a kire wo na de nyambe me bae no me nsaka owura bi e ma ni grant me interview e no setrase e no se me trase enti adie na wo wafamu da eni say me amiti we 1985 April 1985 madam for na me ne da empakoso ye to nse didi edware tawo ba ko sapo ba ko bibia o ma me free ebrumam o papa susu free achimmu achimoda na madam for no ahotutuo wo no so yeso ye sikla ss edida kwa na jo ena yale ne kan no ho o ma me so tifi a na menene timu no e wa kotia lai timi so ri kobo ni ma me amane e ka jense me deda akon ablante ne frɛ no da akon azikida akon me de ne ko hospital edi me de ni kokodru konfa no chia ya sabia na omuji ne de ne to ho e ma anadwo no me baaye no na ne ma me ti wo twa mi ti no me bobo na mane na ekobo anadwo donko edi ahomache ene ma me no ansuo ma me se memfa enko pipa no ho na ono susu no obeba na wape kokko bi abre no edi mi koye no na madam fo ne na empa no so ba bia ya je ne to ye no ene mbuza na sisi ne se anadwo no me de me bra ba ha sei me ba yo so na ho ene o mu sha se interview me afa ne makoma edi do mu ka ya ne se wanye ye ene so ene anadwo na me de ne ba ye na ha ya ne na oda na o mu se nye Isaac da ko na me se ai na o mu se wanye ye masa speed bia me di free di wall ho esane form se me hwewa kamen sorry ene me di mrika ba fie na ne maame ya ahobo aba ene me di amane e bebo ho mu edi me di amane e bebo ho mu se pe no na ne maame ni fie ofo na ya sha se ni Yesu se na wadi manim spirit ro wanu mu adi ne manim aba ama maame bi so ngu ya kamakwa akofre na aba maame ni hu na ahomache no na medine koso baneji ni nan no a eye ne ya no edi baneji ni nyina ne atare a na hye no a medine ko ye nyina ne na hye no ene maame ni busa nse yaw na ahomache de wo ko ene o se ne nan no o to aduro wa haba edi maame ni kwansi woti se Yesu ofie ho no ene maame ni ba ye na obusa se di asem ene o mso mi frio konfa chi ba ye na amani a media bebo o mu ni ene o busa se na o fie na da kunu amoka no meni na hia sesi ane na kasa edi maame ne ba fie oba ye ne esu edi de ba ye ne se maame no gwa na ogina ho na opanike na ne ho popo ana msia me na mekɔhwɛ no mekɔ wawu ana me de amane e ba ya edi Yesu edi na chiri ba ono so de da kun sa kwabna ene ye yi ni se onko achimoda enko bo maame nua ene ne papa abusuafo amane awon susu no edi nanim kan edi wokɔ no o maame nua ye fra ne maabra na maabra no pa no o sori ye no na maabra ne mane wo nim wo no mo hu se da kun eba e wa achim ho achimoda ho edi onua no maame nua ma no se e braya o mu hia no afei o mo hu baby a da kun faaye ana mo se na di ba ye hia no yi ana wayira wa ye ni so sei kwansimu ana na chiri ba no yetu no bofo no onu so pie ana mo se na ne braya na eba na ana se dabi da mum ye enwafie edi o mu wafie se pe no odi amane e bo o mo se
ya wo afiri mu ene ya suma me say memra mebo amane ana o me say ya wa ye hia no bra ya wa tu afi ya ngu ba bi ofa ya wo pie ye no ena wo so amane a wo di abani tie nim say wo ni nanam ena o mo say ena di abani ho so na ye eye yo edi o mu siesie o mo ho ena o mo ba ye no ampa na wafiri mu ampa enso o mu hu ne ho ena maami nso hu ne ha maami no e friend mama no so o mu yi a enka mekwa akofre na ba so no so okoto aduro o so okoto aduro obusa ni say na ahomachi ya wo kwen na osime na yem ya na me to aduro ha enti opanyini wugidie mu no sebe wani afi uhunu ne se enipa onnim se obi awuo no otumi da ne ho adi kire no emom nia esi ye no ana ma meka menyi ne mani ansa no meji bibia die no na je se watimi a convince me pa ama wo onya so na so wani nti ama migidi se ade a eni ho no eni din sure na sama no so aye ka no waya honhom waya honhom enu ti no ekwan bi so no se wo ndi se wawu a honhom no betimi ayi no ho ewo wani so ewo nipadua mu akire wo ama wahu no meda se fasi wo mame atiefo weye opanyini a yedwumadi a yedie wono nso tie ewo ni fie na wate asem no an wo se dabi medimrika beba medwene me credit huntu dia me na ho kra mfre mo mame mra eno aba edi aba beto so se ono ankasa ne nyonko a wone ne dakete so sore wono no wode ni ko oji ena ne dofo ni koko free mu ho oba beduru fie beba amane a yesuo maame baako ebai se wahia ne sesie ya wo se wo koto aduro baneji a maame ni nim se na ebo ne nan no maame na beka se baneji a ebo ne nanie atade se ni se na hye no ndofo ne nso se ane eyampa nso saa wokọ ni kuro machem ni nua nkoba amane a wadi nanim kan ya abusua hu ne se wo ba ya hia no ya hu no na we bepie adaya ya se wafrim isa asem no ano ayehye right me ma madofo ho kwan na monsuma bam akrampofo de he say he no believe cry he no believe oba de say he believe it is true ena papa yin so edi wei aba beto so na wo awutie won so wo sesen ye mebusa eno no obefre me nansa na obefre me no charismatic ventures for edi Zahara mixture eni Zahara G capsules abedwa so awie won mo boa me ama ma fa mon small calls abamu bi mprempren ya mo bambi Zahara mixture ni Zahara G capsules no eye aduru a se wo yo ba ana bema nya namu yade haw tetew oba sesei ensoansoa agugu ba ne so ya na yew hene na wudwi ensuo bi gu bema won so the same thing na yew koto Zahara mixture ni Zahara G capsules ni bi nanom na bema waye mre wo mpamu a woje wo ho a enye de sebe apeto ha na abo kope Zahara man capsules na no nso nom watenkan yira kora no a Zahara man capsules nti ebesaba baby etonu obi awura abenya bi Fre Zahara fo no e wo 0246 348334 and 0248 569335 okay atia fo mbe frɛ me e wo 0244 211 772 and 03220 20356 afe 03220 00448 enkoma yedie wadwenkyere bɛn ana experience bɛn ɛna wowɔ first caller udi de sɛ na akasa free he hello nana krobia efra wo sɛ wo kasa free he Philip ni odidi ni okay Philip mamintio nana asem ne de no krepa ewo ho sha ebi esi bibie ni happy esi sɛn de si ye ne sɛ maame bi no oye choba ewo bibie ni ha ne choba ne efe no madestin na maame ne kwa no ono no tete aduane wa ha ne enim se wawu Asem Beba Dabi na that could be baby a maame ne free no krom ho na nipa ne ba krom a sɛ oba be ya de na okwa kota aduane oduru a maame ne sope maame na ni to na ni ma to sɛ o me
nsu abatisi a ɛno ano no ɔkɔ ɛwɔ ama biem. Aye. Na je se maame na wu ene wo ton aduane ewo baabi ani ho. Aye, asɛm asi ya pa bibi ani ha ya. Enti maame ni behu no ene wo se meba o eno ano no. Aye, eno ano no. Okay, eye ya da ase. Wa wugina how din de say na nso ka se free hen. Hello, what men can do this and educate? Aye. Also, what experience ni bi wo ho ana? WITHKROBEA mini experience ni bi da. Me mum de atetia ne nkofo keka. And the same. Ye ni di bi ni say. The time na umia ba ko na kan. The saman ho pa. Aye ho. E di department na e me ko to yane mame. To yo mame je sa ne mani na mame. Da bi. Also mo di adanse ni na tere say. Papa ya tu awon kasi. O kana me no hu no. O ka tell say me tu draba no an no. Wa hu ni biem. O mo hu no wa che ko dan say. Eh black ojo o mo hu ni biem enu an no. O ti ase. E ti hu no ti me mo nchen no ba to shuma no ko na police station try me sa anya ma no. Na say we mami wa kasa ne ho mo no so kasa back. Ai. Okay. Mate edike. We yan to me anyina so ewa ha enti ma memfa we ewa ha. Hello, we did say wada romana ka se free he. Ka se free atuma po no agogo so nyina hini. E fro say. Abubakar. Also we experience ni bia na. Mpachira ne ebi esi wa ha pa agogo so ha sei. Esi say. Ma no ne e fa na je kwaku. Anu wo wuye. So wuye na ni fiura fo wo nkawe. No mu yante. Papa ni fi ha ko nkawe ko ka kira mo se obedi ni juma di bi no fa ha tia wo mo. Di opie o tia wo mu ya na o so o kra mo so wo ko. Di wo kwa na bofo so free agozo so wo ko ba mane. Se wo wu. Odu ya wo ba mane na mo ta. Papa ina bie gate ya wo ko sisi ya na wo e se de no wo. Ana benefon tu bofo na o mo di mi ka ba o be ye na wo. Na papa na bi ka wo nyina hini no mo so nte. Omo sa tu bofo sa ko nyina ino mu du ho anu ta. Papa ina gate ya o ko. Na ye de na mo su wo. No mo sa pa wo ndra na. Amba mu di mi ka mo so ba ya na ampa na papa no wo. Ano nyina ye agubu sa na. Ere di har de esipa. Okay. Eye. What count there? Eye, ya da se. We yan to me anyina so enti ma memfa foforo enso ewa ha. Me pa cho udi de say na so ka se free he. Oh, friend ajapo ajisu paso. Eja ma mintio wada roma. Yeah, na nampo e kan e do kurepa. Is the Bible say. Asem Beba Dabi. Said ye nipa hye breaking sa na abo ade ti. Nti said ye nipa wu a abo wu a ye hu no sama no sa na nipa wu a ye hu. Na bi krom kwa so obi asi. Obi fi se bi beda da bi tia fu. Na wo maame akọwo na abija obi. Oba ne ba akwara hye na tie de ne kọ na na hema fi. Esan se nipa na wu nti. Wo mu nyina aka wo mu anu tum ya nka. Ebe wo mu tu bofo. Wo se maame na wo nipa nsia. O ne ma de enti wo ba wate so kwa so maame mfa wo mbra wo so mfa wo mba ene ono wo ye pene no wadi animu a busa busa be pie ha wo mu bofo ka no ho so onko abija ho wo mu nko sista wonua ne enye ma mra wo mu sa kana kwa so ka ejina asaf market wo mu tu na tidru asaf market u free station ho kodum toilet na na wo ho no oba na se ne babe wo kotie fi ene o mema no wo mu gina ni mu ho hwe no owura tie fi no so sie kan no dum ye ni news be pin sa abre no ba ni mpie almost men sama no ko wura ho a fakabu oni ho okay ade wo sa ba ye nda ba abusia man ye ewo mu aba afi ene wo sa ko sia no kuma sia bontene ene obi so no nsa sa wonu abeda da abusia fo sa wo ye sama ba be seni enkokwa so ene wo si no ebra ye ba no ni wura toilet no so mi ko to me maame wo ho ena me hu no me yirae me ni ba mo ma dura bi genti ma se ti kwanso a me ba kwa so ena mo sa de ne bae enti on be duru o mo ti ne kasa no na edukure bi ani se bu jampo se ye mpere to mpere no a won ko no be bi okay wo mu ja no papa wo bi akohia ma me race course a wo ye masom wo ye masom wo ye sama ba okay wo di sa picture o ma me no papa ye so mu wuda ko ye de da wo mu ensa ba akoso sa picture no de bae Tanko obe pebusia no abu wo mo. Okay. Sama die ni ho a obe sori abada da ni pa se na wu ma isi enye
Yada se, and no one's wadrenchre. Why would you know her? Once who did this and I can say free. Patrick, Patrick, Namakata free pancron. Patrick, my minty one so. Patrick, you have Bible crown poor. Now, Copa Sensi, it has any Pupena, which in a temu, intimiding as a man or sign about the idea. Many ample for money, I think. Only an ample for ya, Jay. Patrick, if I say, ye Christopher, into years to see it, means me got the Aboson forces or Mudi air fat. Now there's some mind so ya Aboson some for GD. That me said, Nana, or why dear Cassaymoa, or Cassay, Asante, WITHKROBEA, yes, Christo, why your bosom? Yes, Christo, why your bosom? On your bosom. Don't so sorry. Oh, sorry. Until all the war drinks, I don't know why. I have made us say why. Hello, Madame, why would you know how did the say I can say free? Hello. Who did the say I can say free? Yeah, I'm I mean to you. Me a fire officer. Na that's the way na mokano no prepare me an kasa yes nothing at all was saying yeah ko ba ni say na me tie class bi e ko school na class one ye 95 miles and some the main road it mean 90 ya machina ye go be o'clock na mo main road to me do on a share na mami bi on ne ba no ogbon say me free say one e banam say no obusa papa bi di say omo wo banam say am so now me go school ba na me job on ne ba na me dey go school enti no me ko fie no me ko school me pon ye na me o ma me nkra say me san mo enti me ko say me ko ka kira me say na misia mami bi one me ba e fe ni say one ma na mami no say papa no omunya accident na omu on ni mi no nyina hey ite wono na e hu ka me because this year no dey na me so but the moment no ka say omu ewu no me hu ka me sai nge na me ga me see ga say wawida okay yate yadase ma yamfa frefo a wutwato wadama wagina so acheku se udi de say na aka se free he frame kofiadu ma yentie wonso media ndi esi okono ngo esi say 1976 no a brigade officer the first tension owu ya no ko yiru ho adi kire obi wo kono nwa asia do say a ben school bi o baby no me from Waterloo Park no okoyi nu ho adi kire boy na boy ne hoho okoyi nu ho adi kire de say o sman wo kono ho matadi sa sol down wa hona na mstansia no tie Asem Beba Dabi o ka kire boy ni say o sman o makansia ne bad and say or discuss Bible ese sunyasi onyi no fanko mu krom sunyan ampa obaya obekan no let's can Bible no ampa let's can Bible ni mu ampa Bible no ampa me sew wow na doso can doso betimi de banako na can ampa it's what on where I mean that a man no a brigade of the brigade. Now I do say about said you from my you. School park so on school park so me say yes you say. You brigade for a year from a job buffer me confia me obi o tie bia 1976 na mo pieces. Kono Asana Americano. Okay. Yate Kofiadu. Etiefo yeda mo ase. Mo ba beboa ye opanyini onso yeda wase pa. Se utie ye na wo ba ye. Na frempon
Nana Frempong owo Asante Hema Court ho. Aha, Nana Frempong. Na yekyerese won so wo bi pa ka e wo sa asemi ho. Na no adama facha ye brani nti. Na ebom no nana yekyia pa so dase. Nana no mo a etie yen na pesenka wode wadwenkyere ba nyina no yeda mo ase. Momfa ncha yen. Na etiefo nso ye na mo ase se mo nso mode mo adwenkyere aba. God bless you. Mo akyere se mo nso mo wo odo ewo ye ho. Na kaisha ne nso se sa abre ya ye kasa idie Dr. Agbeve wababedru die na mwani tua se yene ne monkomo na yemusa ne nsem ba ko mienu bi na yenhwe enne die free Agbevefo nso akache eba yanim enne awiei na Agbeve Heba Hospital ayeka ho asemi eya asoye ya ofa kaya efri krom na ekọ edweso a kasa obesi wo kwamo ahimfie nim ene ebesiu nenhwe ni mu pe ena Agbeve Heba Hospital no ewo aha no so ba yade a ahinta ewo nipadua ni mu na wode yanante ekyini yenhunu na yampe anu aduru amfa anka no yen yete yade na se enti yebehwew yebeboawo ama wo yade a wode ba no yahunu ni apa no pomasi bre na yade amawo Agbeve Heba Hospital fo se wode yade no akyini sesei adane esua na wusuo wo se yade no an yesi ebekun enti ebekun me dofo hye nso se nkun se yade no eye yafunu mu se eye hunamu ani eye prostate mu o mensem eye wuti awo na wo pa wunya ni nyina no o de ba ye behwe dinkan twere Agbevefo number ito ho na wo de bibini na wonte ase yakura no a ene doctor no enkasa ho eye 0246 59 5256 0246 59 5256 yade papa ne monkomo doc akwaba yenua wapo me yankopon da roma na nso very good enne enkomo me pese me ni udie eye gonorrhea na saade wei obodin a emrantie ni bi kura atumi ka se wo ye boy ana wo ye girl na wa anya gonoda uye kolo amanfo ka sa asem no eye normal so obi betumi abie na no aka sa oye boy ana girl usi so na wa anya gonoda uye kolo eye normal so obi beka sa na gono no aye ka ne kra no eno eye de ade doctor bedasi pi sa se we okay die se obi obeka sa de na adwumu ka no sa wow because ade no gonorrhea na yare o nti so ka say normal so benya sa yare ni dia no adwumu na ka o wow just fortunate to say gonorrhea ni yare friends bacteria disease ade no and so obi ka say bibi ti say candidiasis say o ka yare friends candidiasis friends odepu ade a eno na ya na ka say sa bacteria na o ho no ebi mu ye natural microbes o ho inti by say nduane ni bia obedi no betimi activity mo from inti na dan we dia and they are different but yare no say o kan o say candidiasis so dey pu na nya ma na say mema ni bi so na no say no na ye gonorrhea ne dia there be two different things yen says agono ya ye kan gono ye de ehunu say ye normal e ye de yade na ne hu ehu ne de hunu okay yanka ni hunu na hwa ye ka ni hunu na ana nipa be hu say enye normal okay so kase sa yare ne ha na na adwumu entra me kase na adwumu be ka no okay because gonorrhea yare aso ba nya na wanhwe na okọ ade friends awo so a na wo mu no aya na so wo ba na betime drum pempen so asa abafra no se sa fluid ni bi na sefo pass through abafra ni eyes ni na sema so has been later say abafra ni betime nya ade friends say blindness in the future na ni betime efra echina bi nti hwe say wo be yare sa yare no na echire bi na oba wa wo no onyini mu onyini obeduru bebi na nani efra na it's not normal nti so your be ma so na wo sa yare no na sa yare na wo be ma ne wenya no wo so wo be ma oba na kai hu so momma ena ni baba be free
ufiri wo so ade efre se gonorrhea no ade efre se sa bacteria ni betima akwakosi ade efre se obema wawo ho kwan na so prostate betima akoko ha prostate no na sa prostate na akwa ha no betima duru pempen so na enye se jonso mu yawa na se jonso mu ha ope na oba benyawo eba bedrum pempen so an show yin ya na sa mo no kura sa ru ade efre so to hwere na se for ama because of sa reproductive organ na ya problem nti awo kura ntime ma nti ba benyi na o branti mbiemu ase ye normal so benya sa yare no u bedrum pempen so branti bremo na ngasa peso wo no na wo ne ma nti there's no way which my normal okay to the extent to say ba bedrum pempen so na oba so e wo sa yare na ekoko bitman ko ni nam sa dem your friday first pelvic inflammatory diseases the hepatitis say ya wudi edim no sa yare nkitenkete ne infections ya yenya no ebetime lead say bema we develop ade friends cysts ni nnem mama ebi mutubi ko dani ade friends ovarian cysts battling cysts ni na for battling ni ade friends say hormonal influence bi intimate my some so da na cysts abeda wa wodi edim abeda fallopian tubes ni na for nim enti yen konkon ye surgery ni na for enti so ye hu surgery de nyama nkitinkitinkitinkiti enti abeda mu na ma meni ba benyini no ba benyini na wada na ha kase di amano enam gonorrhea ninti enti yare ne nya yare kotua bi a wo sori ya na wo jinsi udi di agro enti wa agro di a udi di a ne se osu wo ya branti a wonya bi dok eyenam yade eyenam yare chiso obi ni obi adansa no nya enti sa de friends o de pu a be fa ne se esa say infections wo na betibe gu nsom ni na sefo no na so we de eyenam yare je so bi ni obi ada na so se nnamu yare na sesam cardiac blood transfusion asesa for instance ya no bo me kisi oba na oba no su kisi mi na me fa ne se me baby twa ka hu se blood betima a transfuse through that process and I say betimi the exchange wo through the saliva no so betima ba ne se moja na se tang ni baby or how and apart from that no kra no so and then leaking no kra no fumble plane na se for na as sanity through that leaking na se for no so bi betimi afasa yare no enti so ya dear friends anna anasi ya dear friends kissing anasi ya fumble na se for no betimi nam sa ndemu different kinds ya develop enya ma etimi nya sa yare no wow ana gonorrhea no se ya tias ya bacteria conditions ya bacteria ya different from dear friends candida albicans we ya Neisseria gonorrhea mmoa mo cause dear friends infections no ana gonorrhea so ya yare bi a enti se o de pu ana se mani nya ni e mamu ndroni na se fene kwa gonorrhea won titi ni ye ya e ba benyini adane ade e friend se o how kese di amount e we dane o how ma odun so twa no because gonorrhea betima adane non gonokoka obi be ka kiro se oh doctor minya sa yare no edum pempen so no ko bo panie na me bo panie no mitimu se ade afensi nsuo bi aya na me ko tra ade afensi janan so me chima na efri ade afensi be bema no mejai anana me junso na nsu fita bi firi mu ejai ne na se fo na so no wo no te se still ne bemu no e ka ne te se ade afensi koto e ka no na se anyway e hyehye no e na ya papa okọ junso asa easy no kra no nya ni easy because akoba na ko dum pempen so a ayese kro aya onipadua na adane ade efense mark wo ho nti sa marks na wo ho no kra na da na ha kese dia ma ade efense onipadua okay nti gonorrhea nya yare papa enioma ben na beda die se me yo ba ana bema e wo nipadua ni mu a mehunu se we die gono no manya bi mirasipi die din kan ni se oba ne bema asase ye bema ni wa de friends limit ye kase yo limiter obema no de friends ye physiological nature ne kire se nam wo ye hu se ma no nti obema bi atin yare de nti ya bema tin yare hu ni ntem ni se aso de nam ato nam krojin na de srade ato ba mi subon se srade no mbo bet nam pa no mbo bet remu ntem ase no se srade no ma do srade kakra se mbema anu so Yankopon ni de nto ye metima chirchiri mwechiri okay na sa nam no se mbo awremu asentem nti obema wo ho na ade friend se obema na so ba mienu ba ne mbema ni nti ade friend se obema no wote se ade friend se wote yawo na mu ya wo ya na wo ha timiti se mu hyehyew
na wotibom say ade friends ansa bi egu ade friends so be ma no ho na mu hihye no ebi wo ha wo ho kra dwonso atimu say ansa na obe dwonso no na ade friends fluid bi ba o say fluid na ba na nye fluid keke enye plain na so timu say eye milky ana fluid na ba so timu say bon ba ni bi de ba te say timu say yellowish na timu say timu sabi oba timu ka chiro say ade friends ade na ba na te say condensed milk say bibi ba na hwe na condensed milk enye nsu bia na egu nipa de seni eye yare okay nsu bi we egu na ye plainless odorless ne na sefo na so oba timu say most cases no ubi bia na so you pant ne na sefo which means g nkan boni biba be ma so which means Johnson dey say waste there but ube you pant ato no na so ye ja na so ye na so you be a wife ba ko si nyama be ma na which means you two na the whole room no be ma ba no ko said all fa ko si ni na sefo na your how na rushes gu ade friends so private parts ni na sefo ti ya na se bibi nya ade friends itching once bibi a discomfort biara no so ho na oni pedua no kra be bi kra eye ohene na sefo na you like to obe person be titi because eye ohene nti say command so be memu ho no how bi wo ha na de biara on saba ko hye ho so person find ade friends comfort na ndro no so nti na obi a onya ade friends gonorrhea no edrum pempen so a aya na ye mo ya ade friends say culture insensitivity CS no because obetima bi baka chos ma fast andrew we fast andrew ma train adesa so ntibi hu nsunso aso papa e wo so because ye pese ye hu say edru we ya de ma o say nkokon ade friends gonorrhea no sensitive to ade friends is a strain na okay na eya amanfo bi nso kan say sa gonorrhea no abibidro nsa je sa abrofodru na beve herbals ye nim say ye abibidro etumi tu gonorrhea say doctor biara obeka se bibi do ntimi nsa just brofodro no and na mesum making obi o a depending on the mode of treatment a person use sure me de edura meye ya de friends bibidro sure bibidro no krobia no mi say na krobia o mu hawro bebre sure you obi o hwe ade friends dompemu ade friends bone setting sure ana ya fa ade friends traditional medicine alternative practice no sure your microphone we are different homeopathy and your microphone so am we are different naturopathy ni nasefo kan naturopathy on do hwedua ni munko an desire sure na yende yesi use are different herbal medicine wow ade a na nanum kanetete on beka chese we odunsini obi o use are different duro ni hini eduano ni hini anase ni ndubra na haban anase na aba okeke ebom edesire mesero unima unim eno na yende ya kwadar mu ayinim obi biara ni obetima ka kire nse ya nya so many cases a wa fedru obi o ha na ade friends nsuo na egu no ejai na so ade friends keka na keka no won say odi o translate ade friends babaso ade ba ade friends say anwura kasa ni ma anwura fo na ade friends baba no ase kire say mfotie na mfotie no so babaso mfotie no so mfotie ya da so nim se de ati mfotie ne mfotie a so no kra si u nipa ukokojira mu a ade abechi ni aye da ya fa ho se anu mututu ntokuro na wo se ote na sa yare ne kas baba so a oti wa oti mu se ote se bibi etu obi a na o se as ohun se as koto bi achi nase etu efri ho nti enya de a obi ka se bibidu ntimi nsa ahwa no ni sa bibidu chi se wonni sa na gbeve herbal hospital de mo wo perfectly boaye mo chira kwan eni ahoma ye pese ye frem a ye benyamo me da sipi gbeve herbal hospital ye wa adakujachi me suro bibiara o bibiara no so ba gbeve herbal hospital ba mo body afa ejosoka o fa se ejosoka ka so besi wo kwamu station anazo kwamu ahemfie nanimo mesro no opposite pe enne ya gbeve herbal hospital okay wona ejoso echi ni nasefo no so mo ba omo nka so mbasi wo kwamu station asase ni fa so pa ya adakoja acho so no
anim ho na na ewo mesere obi biara opeso be biara rekwa ho a obetima aba de biara ye adwuma ene mfiri adwuma na maba mfiri aso ye kwakoto adwuma so na otwene na ye adwuma afofiri de na so ye adwuma memere da ne kwese de na ye adwuma me biara obeduru bia ye be show mesere but what you for number no money is 024 65 95 256 024 65 95 256 024 65 95 256 entibinya hotoso se nkyerɛkyerɛmu a wode ama me se gonorrhea en magia atum se wo me so me ba ye me hwehwɛmu na se me hu se gonorrhea mu betu ase ama me very good as I say mema na na say dear friends mranti na se maba na fa ne se mo yare nti ya dia one time pa dear friends healthcare and na say siki healthcare obi biara wo sa yare na one time siki dear friends healthcare na se mba yare sabia no kan hu se eku wenim ni sa yare ni yade abetima traumatize okay yare ba beda no hakase dia ma dear friends ni pedua mesrew mentra on fenti tsan sa asem titondronum sa me be wie me sorry obi be kase na ndronum menye bia wa ya to mesra obomodi anabra hospital no sure ya dia be kase menye duru ato edu abra menye hwehwemu enu ne hia no na hawa che so sa pe duru ato okay mesra enye ka bebre wo bebedu e be hwe ododo mo yanso adamu ase etiefo Dr. Agbeve ono ankasa ena awiabri yene na bonkomo no 024 65 95 256 eye Dr. Agbeve ne number enti de obeye ne se obefre no sesi a na de wonti ase bia anso no o hye obo se wo be kire nsem nso kama pa de amawo ama wonso wanya ho enti ase na sabre ya ye ka sei ukoye YouTube ne so ukoye normal messages ne so ensem no ebi wo ho na ye be kenkan so ede amamo ene awiei ewo Asem Beba Dabi dwumadie enso eso akrobea asante ene awiei mamema wo no wapamfo nyina ha na da ne da sene mo kyerɛkyerɛ yei ema yete enioma ase no ye nije ho pa born to save entensre Shell filling station for akra ene awiei ye biem akra na ye wasante ei media misua se Ajadu Taylor, Ajadu. Mente wasam na watchro na si o. Ya from me Derek Piasan. Dodo na from me Bullet, me wasantase akra awiei monso me chiachia mo ene mo adwuma pa monso mo bo. Na krachi bi akwa koku owura bi ewo ejanan biaso toilet so. Asem no eya asem kese ya enipa dwene ho a onte ase nanso enyasi ne nso nko ade ye beti ase na yaduaduam ye behwe sa asem no na yehunu baabi asusan ede brode ho no enso ebefa na oba de achiame akra Ubekai se 2019 Ishmael ede enkomo bi efri edujaman potamo hobai se awuraba bi ye frɛ Ebola ne di pa di Yvonne a champon na dodo na abɔ ne nsamra ne se Ebola no kokosua adwuma etredwo a Ebola ni kokosua ye no de kokoba ye ene se ne madam ya wone no kokoye adwuma no se na ne madam nso ni obi kunu etwempana madam ne nso aware oba awarefo ena oni obi kunu enso twempana enipa ne yire ba madam ne ho ema obebusa madam yi Ebola una odi mpna temo edema madam no ene sa nipa no ose dabi edua bokra ne sese ye bo a ye monfansan ye ho enu omudi dua people penyan enu omudi hyehyɛ so edua ne nya wo mo ema awura no
hairdresser ne de oye fast fa nchen kodane ne de ebola de che no na fuye kese no na agensemo ne maame di ne chini echini na akra asem bi abaso yene maame ntie beba agemadua de be ma yen awiai na kas hyene nso se severe food fo eta yachi awiabre mu severe food fo na aduane Dr. Severe na de aba se winya sa aduane we bi di na asikyire yade diabetes no ebi wo so ya wako yade no enkwa eya pe severe food aduane bi na wudi edi na wudi ebeboa wo sa aduane we na se ebi diabetes yade no insulin pane ne ya wowa wanum nduro no a se wote hokra wo da kra wa wu te wo yade kra na wo da nduro no ya na mu nsem ye bebrewu enti persevere food eye natural food that Dr. Severe aye ya wunya bidi ebeboa pa papa ne number eye 0555 789698 ofresa number we ya Dr. Severe na anka sabeje so ena titi obi ka heba center for wonom nso nduru a wonom de aba onom de aduro ba ko bi a eno no se koko pa na ehaw na wunya bi na so onom a koko abese ewusisi koko abeja wa yemtim ama sese kura no sabi unsabu mu kura no problems abam se wunya titi obi ka koko capsules a aduro no eye pa ebejew ama koko a etete wo no afiri hwafi amwade wo ho titi obi ka koko capsules eye koko aduro papa ene what titi obi ka B2 mixture ene ne capsules ye no de sabe se namu yade bi na etete wa hawa wuhunu hwano a titi obi ka B2 mixture ene ne capsules ne so beboa na titi obi ka garlic bitters and capsules ne de ebeyi fi e de afiri nipadua ne mu se bi asikyire yade asma nkrotoa ntehye wa bi na aba so da bi hi unipaduam ta ye otititi petiti obi ka garlic bitters and capsules na nonso nonom ba bi etonro kokenji emurom Ferdinand Scale Dr. Mensa BT Royal Polinac wo Ashtown Smadeba oboase Yodasmas Konongo de wo penbodin na won sabeka fretiti obi kafo e wo 0243 975628 nani titi obi kafo enso enkasa ajimadua bema papa honorable maha papa mejoso na umpom te say na me gusu chemata fumo mu na ebre very good awiei mabie asem no ani ababawa Yvonne echampon ya okokodi mpna temo edema ne madam a waware ene obikunu yebebu sa ya wo so wonde enya nokre yemodua kra obebo na wo bold ya no ya tese asem bi asi ajimadua di asem ena asie OTEC 102.9 FM papa me dase sa se ma ye kan de ti movie a tabe eji anasema to chat ni se so biabo part 1 and 2 Asem Beba Dabi ebe pemu wo farmer eno afano start east en pesta so dia ele ba pa sema isbo no areho ye papa ekoba ne say be bosumi enumni ana baba wa e fe no Yvonne echampoma onya fishia edu enkono na ho tedama for the fe no ye Ebola eni dom de fe no ono akasa ne master a fe no espia kuma a no sukun edi kofi koku ana oni ni eye adwuma e wo farmer krom ho Asem Beba Dabi ana ne master a fe no efia kuma enya ntie se eya ade se eya ababa wa fe no Ebola odi implantam ema baba wa fe no adwoa bia anu so farmer hobi e ba sa no madam na ehani ye pa na so open akwana semti sebi wa kodu sini so wa komalam so ankoso fugu so wa kodi fatofo wa ko obi ya ho an of prayer baba wa fe no Yvonne champomai ana otedindi Ebola ebusa ne se Ebola matete anye bia no odi implantam ema ababa wa fe no adwa bia enemi ko twempna ne kwebe ne wom o madam nya no kre me bian ko pon ataso me kemi bia nya no kre atom da nya no kre madam asade to se me ya pa madam ababa wa bonu osu madam sa na wotie nya no kre o ti da bi ebe kama kan sa dia ababa wa fe no Yvonne echampoma no na fe no Ebola papa no afem so pampan wa bodua make se na ababa wa fe no adwa bia ela tin so se on tutu pantama no on so bodua pampan
Edim di duma na baba wife na dwa bi na nke so na fa tire akoda ne die nemo baba wife Ebola die papa omu chini omu ko hini omu kwa ha omu ko so omu kwa ha papa edim di mtebi Sofian Chata o to atakwa na tie be fine me kese die baba wife no ibun achampa do de fen Ebola papa latest news about pe baba wa no ka plant ma awon chimpimu ana so ke mi asaban o te kan se wawu na bu sana me kese de baba wife no Ebola papa ai be no sorry bosumi enuma atwemi me kese die Asem Beba Dabi ebe tire de se we se baka baba wa no ai na media papa Asem Beba Dabi. Okay. Ajimadua mayen hwade bi. Adwo abua ya wo no wo hobi. Omu mienu nyina na ebo odua no. Sesei wono no de no no nso ato no. Ebola wu achi. Ebola anwu ye kra na ye pa yaresama no no. Adwo abua no ono de na ato no. Asem Beba Dabi baba onyum bi. Da nyum na me de pa. O se aye hu ana ọkọ sẹ obi ẹsọ abọjọ sẹ ẹhyia na papa wọn sẹ nsuo ẹsẹ udi ho sẹ mi kẹsẹ ẹnura mi nyana kọ faaman ẹkọ di nkọmọ ekeke maame kọ ẹmi nkọ mi kọ ẹmi nipa tuo ẹna kọ yẹ nhwẹ mu apa ẹnya ntẹ ẹpa kyesẹ ẹbẹbọ ẹfẹ ẹgye ebien yi papa ọda wọn na odidi a wọn di papa nka sẹ bi ọmọ kyekyẹ ne paa na ọba ẹfẹ ẹgye ebien ọmọ kyekyẹ ne paa nẹẹni obi ti a mi na so anasa anuma bi bọ nsọ bẹ guma so mpa kyesẹ adwo be be okọ yakọ de ni bia no abehya akọ so akọ busa bem se anye bia no edwa no ne dan ne bia no e be ko timi dan ne ma no ana so ntima na nyama ni ye ona nyama ni ye bia o de ni be chefu profit asem ne da ho no papa nya se ketwa se ya bodua ahya yeti na asem ne no kure amba ko ewu de me so me ntam ma me so ne de ekukowu enten no bi sara ka se adwo bia de papa ba fa ba bi akọ twem na se bia boda so ho a asa fetcha akwa ni biem. Okay. Ajimadua kire ye bibi mu wa ha. Ebola no. Eye ne master na waware no. Ena no odi mpna temo ma no. Ana ne master ne kunu. Ena no odi mpna temo ma no ma oba afoforo. Papa me da say. Eye ababa wa fen Ebola ne master fen efie kuma. Oni mo ni ye adwuma na emo efie kuma kunu. Aye on wan kasa ne master no. Ni kunu. Ana odi ne ma na da fubi efan adua bia to ne ntwempna ana na adua bua ne nso aware wa wale aw ni kunu edin bi alert aw ne ti e ba sha ko asem ka ya ti ko be kan yi pa alert so ka ti sa do be fa ne ho agene so ya sha asem da wono so ne oba ne be jare so ni nya ide o be fa ne ho agene o ti meku ho na mo kamra ewu aba mi de nim alert so be ko so na tena biem aso ni nche biem bia papa me ne ka be ne be tere na Ebola no yetete se bride ya ni nya no na awura no onyem ya ne kasa ekura wo kire se onyem otumi woi ana se odinyi ni nyina awu papa ledu ba ta mo si awe ho me kese de nyi sene de enam ta no nyi sene sei na papa emu be bi twa me kwa me fra wo ka che no de o to te ababa wa no e wo da ho papa tebi na enipa yen se ahwe me kwa me fan Ebola to je ntihwe mani unime abontinfu oh papa ontimi tata na tebi wa kete wa fon ye pa te die kan se ma babo na fon ye pa on me mu shemi ene no eni na sa me se Ebola enya media ayi ajimadua eye master no ne kunu no ono a ne hu ne yira kwala ne se ompe bi mfama no ana se eba ne sen eho no tietie mu no wom se eba ne sen papa me da se adansini ba ko fakwa hu adansini no wan ana etwa se bi so ho e de adanse enhwe ma pa enya ntene pa se odim se wada me fe no afia kumai na kura ene Ebola ni kudi kofi poku eba sha no de bia de oba adwom wo oba so ohunu aba fe Ebola ọ̀sán dáńfò ní àbábọ̀ ẹ̀fẹ́ àjọ ẹ̀bìyẹ yìí àwọn sì kún alex ní ọ̀kẹ́ Ebola àjọ ẹ̀bìyẹ aṣọ ni wọ́n fẹ́ paa o ọjọ́ bẹ́ẹ̀ má dẹ̀ pàpà yìí sùkẹ́ fún bèbè ìyá àtẹ̀mọ́ yìí bàákú bí o ọjọ́ sàbẹ̀ tí wọ́n bọ̀ àmọ́ èmi lèmi turo madam díẹ̀ nítorí náà ní bọ̀ni pàpà sẹ́bi ẹ̀hún díẹ̀ yẹ yá àbábọ̀ ẹ̀fẹ́ Ebola yìí ẹ̀tí méjì pínlẹ̀
what car about my friend I did be a man master who I think to go. And what cocoa Diana, Madame, my friend, if you come ya, one kind of cocoa one or do ye. Hey! Enti sesi a less na wono ne yere adwabua na wone Ebola master kunu no etwempna no ales nu sesi we jage na na so da so net ho papa na eba sa no enya ntese afedi bi ho ana abanche pe ales kwa no onya dia otatna komo oye nyegudi dan den nya no e okwa akodi enti se asem ti komo a ana de otaba enti Ebola wiye no te no bae no ehwuma papa papa je se ababa se no afan ho adwumi pa se ahye na sha asem no eda wona Ebola fa ho wu no ababa fe no adwe bia so fa ho wu a te bi anye bia so boka pa na brante ne fan ho adwumi teso oni be jai ase onya die papa mene ka be ne betre okay adwumadua eye ye da ase atiefo dwumadie ye kasa ya adesua ne adekere mo a mudi mpna temo between na edema amanfo enam ferienti ye ka kia ne ke ubedi nan obeka se wo pa yemodua Ebola no ye kai se ye ne kasai muntie na no asem 19 duabo na enyam nkodi mpnantem ma me master asuma me sa me nkobla bi efe na less onkwajiska mleno da bia me ko na na ile begus na ile ti se me bajiska e de bele me master na ma anka no kule nti ada bi na e benada ana me master ko bodua na msumi bobi e de san nti me wo hon ma na me hon na e ko mpa ibo na sofo ni se duabo na enyam nti me persistent na chew me pa na chew wo se ogbo me dua nti ma me kan ya na ojitum na e ko etwam e ko ye na papa ne san asem ni nyina ya no kole nti empata dwan oji 5 million no order ni dua no so se 4.5 nti ni nyina me de besi 9.5 na afie kuma de no so besi 9.5 na me de menyam 1.5 de ko akwadwale miyenu aka menu na medwale awi me ne so na no pa me so le me na nyina ho nti menya hwe basa afie kuma fe na less osi o ma ni 2 million so on fan kwada na afie kuma de akofra nwi hu adwene ba ya me kobodua mpacho na mi ntimi nchile de me kuma me ko na no osoma me bebele afi nyambo so me nkono achan mi konu solo okulu onye adwuma pacha achire me na mfufu se fino okulu bibe gusa asem na ye no kola kamu no kola e kokwa akase kokko e fufu akase fufu duabonye ubehwe de ma yeti anuma duabonye okay enti se wanti hobio wawu nti ubehwe se ne mawu a yesie mi a duabonye okodi mpna temo eye ne master afie kuma no na nikunu ene ales no ti omu mienu ena akasakasa ne bae ne bodu ya se ye body asan ye ho ena akwa sa asemwe ede abano duabo se again wawu but ade ba akwa sa asemwe ya na ye ka obo yesese edua benya obi akunu a se nipa ne nyemo a ongu chi se bi a wawie unse wutie Ishmael osinyin no sei ansana owu sa kwala ndi fini no no mfra okay capital J Heba ontiment for awiabremu yadamu ase capital J Heba ontiment ni yonku fofra abedwa so ya se wunya bi na honam wani nsansa na e hawo unipadua ni mu ya wo ya koko obanka bone wo ho fa bi kwa ha ayemtim fa bi tua oyam ya ya fa bi sra wafu so ohwa ye hye fa bi sra fru trinwi so ekosi unane ase unipadua mu ayo titriti a capital J Heba ontiment ena awiabre mu mekamfo na mede amaw ba bi etonu obi a wokọ ho awuram bode ya wo penidin capital J Heba ontiment ene de wo penidin frɛ papa na wode aba no e wo 0243
962274 Juliponia Pharmacy Tech okwa benyabi KBN Herbal Shop edwoso abrosan so edwom ho ubenyabi ena antibi nkawe panyini ena afen so wo fata bempa be kwa lorry station wo munyina to bi Future Life Smart Food no eye aduane na sa aduane we yanimdifo so na atena se no hono aye aduane ne ye oyi obi a yade ta abobɔ enti wo wasɛm a wo kan se yade bi ekowu ebekrawo hweye na yade na ankra obi o pe Future Life Smart Food aduane ne bi na wo de di na wodi a ebeboa wo oba akyerɛ wo yade ha wodin sɛ ne wo yade na eye wo no kyerɛ na ye ma wo ho aduane na kodi ya Bolivia Enterprise fo wo Kumasi Sofo line alignment ya ne multi home ene di animhwɛ ya number eye 0242 87 8090 and 0246 01 offers our number we are Future Life for ya beje so na udede Madam Felicia oye nurse ni ewo Asafo J Hospital awie Madam Felicia ya mo ha ya si Asem Beba Dabi dwumadie Asafo J Hospital for momfa ni agro Yankopon hyira mo ena Joycelyn mafia owo kronom onso Asem Beba Dabi dwumadie womfa ni agro kra mafia Joycelyn Yankopon enhyira wo ba bia wutie yen free ye we inputa wo de ba ye bia no Yankopon ka mo ho oba de akye ame motene nka akrampofo motene nka jataba aposo ono mo hihye dwumadie no ema ye de ba besomoy sa de akye ye besa hia enti de obeya ne so obehwe ho yiye se ba ya ye nyina ebetumi ahia ne afa ye ho adwe badem prantemo between na enyo suade mumye nsua nyansa wom why ni nyina mu achi no ye nsua nyansa rasquez ene kai enti gabre mutu aso Dr. Kashe betnase na wodi gabrem abesom mafidie ni na haya ye munyina chino ye fire waji ye munyina chino ye se munyasa ye munyina